na mete won munumi minimi se me chi ni bi manim ni bi na so aba be fami asa na opese ojojo me sa na oba be tete mi sa na me ka kire no nti efiri honum wan fi me bra na ma miska ko hospital mi ma wo mu ina me bra na share me ene me papa na mo share me nti me wo ye e ka 3 days ama me abewo na Sunday me papa dan fu bi ba na onchan na oje ne number na ofre no na Sunday 2 million bae ti me wo ye na sa Sunday 2 million bae sa me friend mpo so Sunday miska no tetia me no di matam sa ene nti me wo ye wa Sunday 7.3 ena aba say me friend say one beto akura ni di na me pese me kwa sorry aka chira me say ska krampo odi ye ka ska aba me kulo krampo ni ska 10 pesos krampo ni bi ode fa card ya ba ana me ma akura ni di say me pese me kwa sorry me ma ni di nti wano no so frame ya odi di asande me wa phone so onu no momon bra dia so on baba odi di ama me wa phone so say me fa ma akura no ena me so me ntumi fa ena me so me se me fa mfra no edi na me de ma no na me de fra nti eje se onu numom aba onu so se wamba ena nti me de ma asamba be dam se mumboa me na mfra be ma no wombra na meti won mi ni obia metumani ansi obia so manim ni bi machi ni bi so aba be famin so na aba be tete 87.9 FM ene eye ebenada ane yadaso ewo me bosume no mu eyekotanu ma bosume no ena yadaso wom ne de to so aduonu emiyensa na akabese nefua be nwotwe na afe yede me anakotoni ma bosume no so akwakogu na sabre de o hwo bre no a na kyerese aka sima bese edu enso na donko enya abo na sabre mu no wa winim se wode to Akoma FM dia na kyerese Akoma mu nsem dwumadi bre na so nsem akosa wiai mene ma bedwafo yetnase na yede Akoma mu nsem dwumadi no ebre wo sabi abrebia no yesi eye no pepepe de bia yede nsem foforo na eba de bia yede ensem wa ehinta ena eba de bia yede Akoma mu nsem ena eba eno nti sabre so enenso eyasem foforo enenso eyarehosem pa ya ewo se wutumi efe wani se wo hwe bi ewo Facebook Akoma 87.9 FM like page no comment share efa emaye so wo hwe no YouTube nso a Akoma 879 FM subscribe yen page no me notification bell no so ebreso a so ubenya notification no na tese wotumi a share link no ama foforo so etumi enya bi ahwe so make us TikTok nso edi atwego yenuanum amoho mo hwe na mo share ede amaye na se wo hwe no TV so dia ene na eye Brabi 1 TV o say Chrome TV ni nyina ewo multi TV no so ebodon ko ni akire so no TV ebeka wonum news awie ya fe wodi atum live ama monso motumi enya bi ahwe sabre de Akoma 87.9 FM fu afidie no ento ba bia se ahasnu se ya ena ewo se wutumi ede eto yanie maami bi eba bedi enkomo yanie maami bi ebedi enkomo sabre na enkomo no ano edin pa Free FM 97.5 for Tachiman manager dachi hene na pamfo mabium ewo ho pa sanso na Pizza Fan Club nso wo UK make us say wonom ede atoso pa Pizza Fan Club mbetimi ahwe bi ewo fans of Akoma mu nsem so eda ho monhye emfama yen ena Akoma mu nsem fan club no so wonom ede ato ho ehon so mu betumi ede ato na je say ma share ede amaye nti mo hye ne so pa efa emaye sa pepe TikTok for the mu hunu ya sa na tie fa hye na men kan kire wonom
wonyo hu nipa bia na wo disi atiasefo asase so de mu hu ya no saa na tie de adura no no so ma de aba na aba ka me disi mo na so mo ache me nti mo fa ne saa why o mo se dan che me saa o hu ene mo ehun hwe Edi no ano no ya fra me Maa Akos sabre Pastor Julius ewa ha say na nakua koko ewa ha sanso na Evangelist Samuel men sanso ewo efi ha say nti yankwai na ye maame enkwedi nkomo Ishmael Haywood ene tone ebom chidom ene adontene amasapon ewa ha odi ebeko edwaso maame wodin pacho me free jema kura bia efra oh within the me free jema ho if dindi Akua Paulina. Akua Paulina free hina bae. Free Jema. Ufri Jema. And also hefa. And so a kentampo kwaniso. Kentampo. Otra kentampo. Otra kentampo. Na kurena kasana ya also ye free ho kurutechi. Kurutechi. E ho na cast no say wete na mo say accident bi asisi ho no. Eho. Accident asi wo pa. Enti se wo pekuro na yira kra no a wuduru asi pekuro no accident asi. Ene ya mu gidi mbone. Oye. Mu gidi mbone pa. Ya shukro ni ye hunu. Na agisi ebisa kro no accident asi ni ye hunu se kro ni ye dia na enye di pa nesremo. Enye di pa kra. Enti eno Akua Paulina ma ewie de wako mi samre na meda so ya akola baya mi wo me papa ho ewo sika ena branch bi ehunu mi edindi Ibrahim Mohammed se mi wo me papa no ho na bra no so onu so we kuma se eye adwuma to we adwuma na yesa o di person simeni so opem na me so meti ase ma nti no no wo ho no e wo ha na me so ma yede ono so no abesra me na me da so wo ho nti e wo ha na o kan me se mitimi papa fie ye me ye siremni ono so ye siremni to o hu oba na so pere na o ti wo papa fie e mema na ha na adwuni nti e ye den a wo ye den o pese me kwatena ne bra mo ho sisu ampa bra ne di betu mani e na me so me ka che papa na me ye de me koe e na o di me ko kuro bi so e fre ho nyina ase e ho so e won kranza e na o di me ko ma ne bra te me ntena ho sisu ampa Maa Akos me tena bra ne bra panyini nchen 2 good years ansa na bra so na osua adwuma wo so me magazine ha e frɛ Ibrahim Mohammed into still na me wɔ ne bra mo me no mu na yakua adwuma ya bibia te wo ma na asɛm bi besia te sɛ me tware nsuo na me kɔhwe ase wo nsuo na gye nsuo ne ka de me kɔ te afiri hɔ na menya omuyitimi yi me ntimantima anya hwɛ me pira kakra ena me sɔle na me frɛ kan sɛ asetena wode me betena ha wo so pɛ me dia ɛnde wo bɛfa me bere kumas na wo sɛ wo so da so hwɛ wo papa ase saa me so papa so onu so onu na di wo papa ka baabi na odi wo fisire mu wa ade wo ba ye nti wo ni baabi ada nti menya dɛn me betena menya de mentra bra na ho kakra te me no komodidi na kam sɛ o ɛnde menya abotere ɛnde onya dan kura saa mmerɛ na race course so wɔ hɔ onya dan kituo bi kura e bɛka kɔtinum ɛna me si yo me wɔ ha na ɔkai ɔdi ɔfrɛ me kan sɛ wanya dan bio na abrabɔ nhyɛ ase de bɛyɛ den ibe manage ni sɛ me si yo mate te wɔ ha na me yɛ de me free ne bra mo ne bra nkasa na de me ba ayɛ so ɔba ɔnya me ho ade de beto oni mebusuafo te ɔde me ba ayɛ duru kumase ha na me so me sɔle a na ɔde bɛhyɛ ne papa nsem te ne papa sɛ o ba we ntira de bia week bia na 2 weeks bia yɛ den wo ba ayi anyina so na ɔsɛ na ne papa sɛ wo mu ade na wafa wo ba sɛ wo di na sie wo mfa na makumase ana sɛ wanka nkyerɛ me ɛna ne bra no kan sɛ e akolabɔ ne sɛm na ɔyɛ nti ɛnyɛ hwɛ ɔde ɔmfa nkyɛ no na osi yo wate te me ne bre titi hɔ e wo kumase hɔ nti ɛyɛ sa na me wɔ ne abusua fie e wo ne busua fie hɔ te wo busua fie na bra no kan sɛ sɛ ntimi tena busua fie ɔmo so do ne papa so na ɔyɛ ne workers for do so fie hɔ ntimi tena ɛna ɔkɔpɛ danki tuo bi wɔ soame o soame hɔ no bebe sɛ ni market no wɔ ɛna wo himne ne yɛ de ɛwɔ hɔ no te ne me ne wɔ hɔ no kama abrante me ne to nti ɔno ɔkɔ na adwuma na me so makɔ minya obi adwuma saa me race course wɔ ntimi kɔ horo obi nkukuo me fɛle adwuma bi yɛ sɛ ɛyɛ adwuma bi a me ya ɛbɛbɔ ya mienu nyɛ sɛ wo yɛ abrante me so me ya akɔla ba ya ne nyina wo hɔ wo na abrante bɛ yale yɛ nti me kunu no bɛ yale yɛ me kɔ kache na abusuafo nyina po no sɛ an sɛ ɔbɛfa ɔba na watu afifie hɔ de wa mfa bu anya de ama ɔmo de wo de ɔmo mfa ho nti me nya de ɔmɛyɛ afie de me sɔla me ni de mɛyɛ me ho me sɔla me mekɔ baade na ma yɛ den mekɔ horo obi nkukuo ana me so apia water na ma yɛ den na ma bɛhwɛ brei te wo ha na me bra ne yɛ den me wo ha na me bra so wo akra o na me di na chi wo akra yɛ adwuma ɔto ties nti o yɛ obi adwuma wo hanom to wo ba na wo afrɛ me sɛ
ekuya na wo omute se wo kumase na mini bebia wo na me cheche me bra na na obae me bra susu ampa me bra ba fi honom me kunu ya me fele se me kan se me kunu sa me kunu sole a o kotoleta moja nko a enti me mpese me bra be hu se me bra na me kunu ye de o hyedem ho enti me bra no me na ne tina valendem ho na ye de ye kasa ti edi nkoman wie na me bra se na akonta no wo na me se wa akonta na no nya wonte apu na o se me ye nipa boni ni sa na akonta ya na me mbo na mane ni me se ma bona ne bra bie pu no se akonta sa o yale sa no opegya no se ya nkwa hospital na me se miniska bra no se o pa bi wo honom on so wo Accra road o sa kuro no so mi re fi kakra che nti onim sa mala no so ye bibiduro nku anye se o ye dinsini o ye bibiduro nti na danfo no obaye den obaka kwa ka kire na odi mi akona o ye de wefe no fon so na mala se o mbre fi onfa no nko ye nyina mi dia branch ko me bra na ko bo ka etua wo ye kwa 1000 onim bra na ye lorry fare di ye bia otua ye ko duye na aduro ne se gisa ye beto asianza ni me se mi kunu o ya woni sika na bra se on di enye bone se na kontalo no onya hoden ope e na o ye de otua sika ni bi to otua sika ni bi ma na che se wa odina to aduro so ti na wotwi bia onye sika na o de aye de ti aduro ye di aduro ne bedu fie na o na ne ho aton e ko na watwi mi na mi kunu timi ko adwuma abrante timi ko adwuma ba na me so ma ye de matuma kuma adwuma ti wo ha na sika na me na me ko gi ado no onko hobi saa na wo ho saa nti me na tina so am ho 5 good years awa ma na kasakasa be simini ni ntemu ti kasakasa be simini ni ntemu na me ye den me ko ma me no ho ena me ko ma me no ho na me ye den me ko tenaye ti me ko tena ma me no ho no abrantie ba ofire adwuma be na masesam ni manyina ni bra mo de nkra wo na busuan fa sole a mo se an me wo ba be na kofa de dada be ya mfie num mfie nsia 5 years sese mi nya wo ye de bia omo kasa na ayeso mu bu makuja me ko be bia na busuanfo wo mazin ho na ayeso mo dia awasma de etwa me mpoa ena me na branch be nya kasa me sesa me niam de ko kurutachi ho no ti me sesa me niam de ko tena ho na branch be ai say na busuanfo na edi matam nya ono me se abra me se yo onde onya abotere me tena ma me nchen kakra nsa enti ya me san ba ta branch ka ya me manfi na me yi meni ma ena me tena ba bia na ye mbenya mbeko ye kurum ti ye ko ye kurum ye nam konya branch be me no so kwatena Judy Joshua branch me ne tena wachichani na me na branch tena ye saa ono so sabi mi ntira sirim ho ono saa ono so sirim ho wo ba wo ho mo se ne bra ka ba bi ma na wale saa ne bra yire no bra ne yire no oye maami panyin o che wo betimi awo me po ti mi san kwa ne me ko me ne bra ne kwada anche bi na nyinsem ba ye ti nyinsem ba ne beduru yi maami no ho ne ka me ko bedu busu me manya menses ena me se ame yale me ko hospital be se me nyim ti me nyim na me fra branch kan se aye na ba me no be ye se me nyim na branch se me nyim de se ase to pe wo be wale we me ho ade enti se me nyim de ma me ntere ma me che me nya de me san rush nya de embra no ho emra ho no mi ye na me ye de me san kwatena Joshua ne nche o mi free kutachi ho na me kwatena sirem ho ti me kwatena sirem ho me ne bra ne ye wo ho sa no me wo hana ne yira abade bia ne yiri di atem so bedidi matem ena kumase ni ga wu pa ese woni abie obi abreda koro no udi wande pe ba di de no se be ma no akofa na kire no no wo yire so na menim se me wo techima aye fa ne se me wo no be ma so wo siri wo kira ade ono ne friends Joshua no Joshua no ena first one your friends Ibrahim Muhammad no nti wodi matam nti dem bia na akasakasa ti me nyinsa nya 6 months na me di nyinsa ni dwane ye afiri sirim ho e be tena ma me ho na ma me hwa me nyinsa na me di wo ye no ena na busuanfo se saa ba na kofa no wo ye ma pe wonwo onya ba bia obetimi awo ama nti busuanfo nyina hia ye Joshua na busuanfo nyina hia se omo ba me na me ye oba ne se oba wal mi ti omo mesa ye de o tam bra ba ka me pa ma chew na me nti Joshua na ba na me kai se wo yire wo me ba wo yire ma maninka ba pe mi se me na ma me yanko timi nya de antwekore de bia wo se asaba no se wo busuanfo aka ma wa ye den wa pamba na firi wa brabum nti ba ne de me ba onye den ena ne bra nkasa ne bra so wo ba bi na ne bra nkasa ye den efiri ho ba e pa ma chew sa na me ye de me san furka e san kokodu ya brantie na ye de ne ye se o ma san da me bedu nti o akoye me ho ade na me te wo me ye oba wa ye bia me san so enduru be ye bosome miensa ne ntokore san sha ase me di me ba na nya 1.5 year ne me di ni sha tem di dwane ba kumase ha ne ntimi di ye adwuma ena wo Ibrahim we be hunu me wase an ena obisa me se me na sa amra me toa me so me ya pan no adwuma na ma me no kora wo so me da so wo so me this is very time ti me so pan no ni uko hunu me na obisa me se na ye da na me samba na me sin problem no se nipa o mo se ma wa no be ye da wona me se se ni me kan me problem na me me kunu ye den e wo no se sa no se me da so te na me se me nua keto so on so wo kumase ha ya ti me wo ho no se end esa enibra me na branch ya ba o ba betena me nchen
nti mi nkomodi je na ase mu senya mi na atua meka mi ja ne ya se me kwa akopɛ bebia me ho beto me te Yakopɔn san tua meka ye den asem so o mi de nyen san Yakopɔn na atua meka se wo se wo so wanya yere na me se manya kun te se wo no kra asem kra po se me hu se wabusu fo wo hu se problem anim ye de anim ho nti mi de me fa ho no some and de bia branch be fie ho no de bia branch be fie ho no sa enti na me sister so no okunu ho na ono na wo sa dan ni mu ti be do amimire na ba bia medan ti na ba bia me na branch na etena ho face o 2 ye na ye nyina 2 ye no na fie ofo mo pem asem na madam fo bia fa na sister aja so me bo ni die awie no ate a sherifa na kase ti branch ye no na me ye branch no ayi sister aja me ko bo na me se me nya ba bi na sister aja se o ima ini sister bi wo ye feni madiza ono kwatrek odi furugu ye ko ye kum ko fasa ani ma di kwatrek ntino ne dan da obabia ma ye de na me bede nyesa edi ma se me kita kola keto na me nya ba bi nda me ko kache na o ma me ba bi ye de edaye me da ho na wo Ibrahim ba na me se Ibrahim sraw ese ma ya ba wo nim ku ye kuruma ma mere no me sra mfa wasam ya de enfa me furu wo si jai se wo nkwan me na me di kan ya ne ye ono kwan bia fa so bia agi ma firi sa abra ni sem di obeja me no ye ti me kwa na me se okay ba de be ma de be ntokora me ye de me ja me ho ma branti ene me kan se be ma na ye me ho ade enti boy me ho ade na sem bia ba wo beti mo kwanyem se be ma na ye me ho ade be 50 million kwa wo 100 million be ye me ho ade atua ne ka e de ama be ma no se wo ba dan be tua be ma ne ka wo no wo tena mfie san Ibrahim Muhammad no so sa na ye friend Ibrahim Muhammad ono ne tena mfie san me ne tena fa ne say 7 years kura et oyo ho ade da bi pa che da bi ena woni na gyan no wakofa be ma foforo a ye friend Joshua ena Joshua no ene wo awo ne ntokwasem ntino watu afiri ne nkyɛn ba Joshua no kro hu wo anche no wo ye ho ade pa cha ne eni de me tu woni no ko ntokwa no a wo san ba wo nchi no na kyesa wo no sister beda aye no ono so no wo abusua ya wo no wo moda tu ntimi nto aso ne na bi ana wo kopɛ dadam na wo konya efia first no na wo ne Ibrahim Muhammad no me pese tie 40 ase wo konya efia first no na wo ne Ibrahim Muhammad no be ma wudi nkan ne netina first no no adamfo da so wo fi ho na akoso kire no no ma wo dan e na wo da mu e na Ibrahim Muhammad ne sa ba ho so no wo beda pachani e na ka chen se ba Joshua na ye ho ade me si ya me wo kunu nti men pese odi na asem ba ye de baba me so and was still wa no beda but ana se ono Joshua bo ka 50 million na ono be bo ka 100 million 7 years now ono te na 100 million ne bi ne no what nti me ko ba bia na ye se e na me wo mu ana mbe yale ye nti me wo mu nti woni Ibrahim no beda me na Ibrahim beda ne kese wa se machi na chi wade na ye se me nti me ko me kunu ho fie biem na ye se ma to asensa nti man ka no kora na nye de anche mabusuafo nti ma me hunu asem ne se ma me de onso ye kurom nyina nti omu mpanyifo mu nim nti ahim bia ya me ye me kwa yi a me nti me ko me kunu fie ho na ma me di hunu abusuafo di hunu lai se maybe my bibi na omo frem ko mu bisa me say ni say ade na aba na say me ba me kunu fie me ntimi wonu say ni say na me ye nti na me say so ka kire say ni say na ye me pa cho ha ye nka say ni say ne me yo na me say me Ibrahim Muhammad no ma ko fa be ma na mo say be ma me bisa me say be ma be na me say be ma na me say yi we Ibrahim ma na ne tena ye me na ja wona me ne da na ma me say so na ma me say on de on fa ho na ma me say on fa ho sama so odene me call ye no manyo obia manyo obia na msan ye de na me no asan kwatena dia ono de enye na asem de beba bia no obefesi ono de onfa no ho ne ma me didi matema na me ye de te wo ma na me yale ye na omudi me ko osirem no na mo se ai makofa me kunu achi ni tra me yale na me fere wo bra Ibrahim se ka kire o se de na me no mienu kwa ye no ene de aba ho asem adana me no kwada ye no se me yale no omu ko ba bia omu si sa yale ni ena sa me no wuda enti e ho sunsanso na ye den aba me so enti binya den e ho sunsanso na ye den aba me so enti me de se ni se no ka me sa ono de ono ofre nya me enti no sa nsem ne de enti me nya de enti me bu na bam ono de ofre nya me sa na o ka kire me se ye ni de yeso o ye so mu kuro mu wo sa ma me ni sa o se me de o ba ja me awudia se se ara mo se me fa se musika family say you uya o say ya ye di say be ma ne se musika na yes ama mre no mi ko chense amre ma yale mitinyi nyina topo ya ne nya se me ho ntome ma yale ye say tantanta e na me krokra brantie ya na odi moto firi wa ho zambe na okwa bie na adwuma we ni kurom ni me defe na brantie ba ho no obeduru ye asema o ka cha me say ai
se je mentere me ka asem nyina kire no se a woni de onyi sika wo na me gi Nsem 20 series na me de ko na me kunu fie me kwapa o ma ache ma me kwapa o ma ache se ma je tu ma kire be makoro chinchina me fa sa be ma ne de embra no mo mbɔ ne ka yeye ko o magi no ena me si ena me fra branch kan no so sere ma me mboni ma me nyere ma me nkire na ye den ya obeya me ho ade so koye me ho ade ma omo de me no mu ono mu ni problem nti me nya abote ma me mboni din nti de be si bia no ye den obefam nti me no wo ho sa na ye den nti kire no me ho beto me no mu de ba mu ya ma me nyina wie ena betena ma me nchen better ma men chansa na me sante wa yese me ho atom na me tamba kuma se ha san be ye adwuma na me nya mi sika me di me anka me se awale ne wo hwa me tinya wa awale nti me ya den me ko pa adwuma bi asua e ya kire se me nan na me ko ha na ma ko ha na e se me ho atom kakra nya me ado no san ko so ye pa no sister no so no pema se me ko ye pa no adwuma na me se sister pe se me di sua adwuma no se an so oni so we unya pa so be sua adwuma wo betima sua adwuma betima sua chi so ama e na me nya 10 million ni me di me anka se me nua keto ni me nua na odi me cho di vivia na e ko pa sister be na ye free no odi me ko hunu na sister say me ba adwuma de o no obo me ka me tua 5 million na ayi efe adwuma ne ma nso nyina be ko si 5 million konya ne yi na me to ni nyina me ko hye adwuma se Ibrahim hunu Ibrahim samba bie ma de bia no wasara ba adwuma mu ho ofiri wa bia to ne nyima bia je so wasara ba ya adwuma mu ho chinchina me sama yan kwatena wa bie yen kwatena wa na esisi ano sa wo nanim die nkura de kuranta wo wurawura meto afine ma hu ni sikri sa onim die ntira abrante pese mi wu firi wi aso no no ontena si no ndidi na me se ono so nya no ho da abrante di mechi sa yen ja minja madwuma ne wo wa ho hwe me pa wo abrante sa minja madwuma na me kwatena wa ho ne me se enti na die nta me se me sua adwuma wo se me njai se me na me ya na gi sa me na onya nwale ye e na ni braka ba bi na o wa ne bra yire no so mo de muslims a mo nchiri enti me na ni ti kurom enti na ne yire ba kono so no so yede won so ti akurase enti me dia me fa ho enti me ko ye na me san yede me san di na chi ko biem se ma anya se ya wi me kunu no won peme ni sinsa me ye yin ya mambre Maa Akos mi do bibia branch on kasa me ho da on kasa me ho da me ne ba me dia me de na ba e se me ba no we nkwa na ya me ba me de na me ko ba bia kwa na me dwonso no wa pagya me dwonso akwa na ye bibia na wo bre Muhammad we e na wo da me ni me kwatena wa ho me na wo tena ye me na wo san tan be 4 good years afi de be to mere bi no wa sha asie wa busa kwa me kwa ye wo kurom kwa na mo sere me ba be na wa fon ye tantantan si ba be na ho ye tantantan si me di na chi kwa na ye ko ba bi ko mpese me di na chi no ye me yakaye no so na ni nyina mu no che se me ni ba bi akwa ma di kan akwa se me kurom se me kurom fa eni gwa se aka me me ye de na makọ no biem ti de be ya na se me ye wo mu ko me tena ho na mawu enti sa na metuwa ane dakoro me sa me ho ayesa me ho sa bedodo me na me sita ande wo ka che me say meti akora mpo no hun say apa wese de mu wo nduro me mra ma me ho beji aduro na me nya de me pe bibiduro bi na me no na me chipene so ti me jipene so me de betena ma me ho sa branti e pa me wo ho na mo afre me obi oji say de kuro bi akọ nipa obi so ti me ye de pe wasem me ti wona obi afre me kan say say de okunu wa fo ba a de bia wo ye aduane de beda ne nchen de bia wa to moto ma sa ba no woni ba ne koba ne msi okay me de say ayi moto mo wale be me de me fa me yale na me hu say ye de e ko na me hu ntom me wa ho de betima ye me se me ya akola nyina kuma se na me ye adwuma me ti so apo hi fa na ka nyina minima ti me nya akola ti me baba ku we ti me ntena se ma be ma nya de me de nya se me nya ho de ne no ma frɛ me kan se ni sei sa me firi wo da me ko sa me kwete no kan oba me ma me ho ba hunu o sa ewo ma enti wo ba me nya ba me ma me ho ha fi ya branch nsi ho da wo frɛ me wo fun so bisam se me ko ye me yale ne te sen enti wom na afedie ehu sai mu ide no na me fene kan se ma ti se doctor bi wo mo se doctor endpoint na mo kire se wo yale bibi ha wa na se ni se me hu se e se firi mi sisi ha nyina ekọ no hu adwodwo enti mi ti nya me ho hwe na o send 5 million enti o send 5 million ade wa yale mi ntinga se wonye na ye de call mi de yale mi de call hospital ho amo wa ha na doctor ne kan se me nya dan mi na mienu nya ye de emra ho susu apam na branch ni nyina me de aba ne card me ni nya kwaji wo endpoint o me de ni nyina ba ha ena ye ko senya be man ayi doctor ne ka je me say ai e wo me say me no nyina no e wo me say ye wale mi enti ne bra yi so kra ono so wo wale no o su nim de ekọ onim ye nim ye mu na ete ho na wo sesi ana na me ye de na ka ye say ndi obebe ye nikanika ama me say a me mfantena ma me enti wo be fa no tobo o ka semba kwa ma ni nsini ya chi ase enti wo be fa wo ko hospital no a ye ka say kofa gu kunu bra no die na si hospital ho
oh ye duru ya no Maa Akos ena me ka no doctor ne ka che me say si ya no me na mienu nyina bebi aduru ye ntimi ngja ye ho so ti ase so wo de ntimi kan se te nti me no no na be den ehia se hu hia se wo gya me hu te ye nyina ye hia se ye de ya gigi ye so ne se be ya ye betena so wo hu ne na branch se nti no me gya aduru me kwa endpoint ko gya aduru a na ma me so ma kwaji ne de na ma wrap no box na me de asene no na de akwa na me de akwa na branch wo nu maduru ye se wo de nyakopon adi wafofi wo hu ye ya na yesa me die wo fi me bia bedu sabu na wotwe ma kokwaji adu abranche me friend wa kat wadum ni fun ani ewo mo mbete se wona ba bi hihye ho me bia wona ba bi hihye mo hu se wona ba na yede ba na wo fie na mete wa me oni mini wo si fie no wo se ba na wo mana akoye ne ho ade aye na ye fro se wona ba na ti no oni ba se ba na enjoy me ti me frɛ be me se me ho kire me nan koda hospital me frɛ abranche 4 months nie me se branche won send me koma wo so oni se ne mu bi se oni mi number just me ma me ndura se me ba so o mo so won frɛ me no so oni mi number me ma me line no frɛ si ye abranche me ti me frɛ ne sama 3 good years na me free wa betena me ma me nkyɛn me ma me ka wa ba ni nie na ma sensi ni nyina bebi me ko mo se o mo fa me ko ha o mo fa me ko so nim dia ha me ni wa mienu nipa enda ya me ya wo makuma mu no sa me se me sewa me se wa ho obi be hunu se obi dwane na ade ba kwa ya me yanse enam se mi so mi ni ena me kan mi ni ba bia me ko biem ena ma tena ayi akura na so wotiri ma mi to de bi wa Maa Akos je me di kwhwe me ba wen enam se eya sa nti no mi kunu no mi hu aye na hin o hwe akwala no se me pe na makofa nti wonfa oncha kimi akole be ko sku akole timi su sa me bai etimi so koma wansi na me di ba ma me di ba ma be ba wa me nya me ma mi timi su sa mi ko hospital kura mi Brent Swalen o mo fra me wa nye sko Brent so want the come the open o your son my dara mini ni de na nyina me nyima da so gu wa kuro di so ho me ntimi comment me ni ahode ne me timi ti fie first me timi ti fie na wa no ba se wono ne te me timi friend say ya ba na wo no wa pick no wa timi pick call no de ba no be ka che me say adai me so me friend number we sa adai then na ha me number wura fun wura ni ni wo na me say pa cha nya me no wo na ekasa enya di bi na ye enya di aben wo bra be di na me sofa ma sofa na me na branch we no oni me ene de odidi da enya hwe me de masem nyina manyam na nyame a me nim ne di me mbo ni dua de bia me ho kra ye duabo me sore kwa me pege me ni kwa me se ho ye dua te me fra bosom me ko fra we nsu we mfa mbo ni dua de me ka se me sore me bomba me se rade so ma di patch me da wase na me ho nyina Maa Akos ma transa ma me chi do mpese me sisi ba so me nan aso me miti me nante ma me akoa ma me ko gibosia ma me ko gi miti mu ma me ko ba bi no mu didi na tem ma busanfo nyina so mo mfa me ho me ba ha obi domfo na ma miska na me wiawe be dana me be froka me du tekima e ya rewasem driver ni peja me fi me ko mi su ka mu bra me say na ma me ade unti me froka no yesa peja wusu me say bra nya mi o me ha nyina ye kuro me nya me tena ha sei no so obi a me bra ye ohunu me enya me yale na ya me sa no na branch mtime fra komo kura 50 cedis ko mfa me fa nto aduani di ayedene metime sole sunsu me ma me kwafo to de bi wo ha te ma me omu nim asem omu pese aduro be den e be ben aduro na modi bo widi sa no che sa adwembo ne ba mitu ahwa kwa ma ko no aduro awu eso na me san tan se kan se nyankopon se wo ye den wo di wo ye den wo no aduro kura awu a mo ti mi anka se mi tena se dem san hye me ho kran se mi no ma die be ko bia die be ko si bia no bibia won hya se so bibia won awie ye sa branche wo se mi ni se ya no be ya me e de akwa awie ya eno so no ho so ntono za mi na mienu e da me wo awie won so be wu anajo sana da me so mi to wan mi ti me ka santi de bia no na me hwe TV me hwe TV na me TV ni me brother to TV na TV ni be se ye ena radio nti we do say techiman no na ma dia ti ho na mi su wa mi say erade nyame da be pa na me so ma wiya be duru ha na ma kama so ma kire Maa Akos no ma hu me mobo na branch o ma twe na ba say e ye right say uno nipa betena uno bi ba betena na obeye no yaka say na wudi wude ayi afere say wa abontena so utimi didi dadia Maa Akos ena me dia ba say mo fra branch en kan say si ana me yale me ha uni nyame dia ba ha no o me hwe me yale me ma me ka no so wa gbo ma manfo o mo twe ma me no abanfo se o be chi ma me akotum o be twa ma me ka se me so me ti o me ntimi ko ba bia me ho to me kura na Jesus se ma busianfo se me na ene ne me wu kura na Jesus o ba me ho de no sie me funu je say right se me so me ni ba bia ko biem o pa wo pa ye nhye
se me ho tom ya wo baby ma wura bia me no wo de wura ayi adaka memba ti Maa Akos ma sem nyina me de bae no enti se abusua se wo free mu a wanya ho ade sister Ibrahim Mohammed nya ho ade pa cha ni enti se ya asambone kwa chichi se wo free mu sesi a agi so obeye ho ade asa pa cha ansa wo matumi asi na so amaye nso obeye se me na first na nkomo se me nchene bra no se me nim se me pani yie nkokwa ye mo ho ade se me ye ne yere anka metene nchen na se wono ahu se bi opa se onu onimyansa onu na woda so ti asi kra wo so onyo ho ade na wo be free mu ene se wanye abusua no be wi omu funa no ma wi so be twitwa se fridge mu a wo ma twitwa se fridge mu afa ho ben wo ti asi kra wo so onye na bewu wono so kra woni ne ba ana ne wo ba woni ne ba no akasa ne ma me nkọ yesa be efuru no ho ade sa me benti ebanim nti abusua se ze wa me yo ho ade nei na se wo free mu na agi so obeye ono no odwane free anso kokoko pen Dubai ba bi tra enso abusua baye ndan abusua mo baye ne dan enti yenhwe na yemra ebra wushia Ibrahim Mohammed ya woni wotena yetena yenhwe mutena enfie sen na problem ben pote entokwa ben pote enesi ya ema wodi free ne nchen ekọ ba bi foforo kwhia Joshua pa cha me ne tena ye de na ntokwa bi ani na awo asem ina omudi twa mempoa awo asem se me ne medi kan kwatena ne bra mo na me kan ewu akura na 2 good years to san be free odi me free Kumasi ho san be tena ayi kura na se wo be tena eno so 5 good years na ekọ 7 years nti ne chese tembia no na ne bra ne busuanfo tembia on be fire bia ba be na akofa na wonyen woda to motimi pe oba kra ma na bra minim ho hwe wotimi sie mi ekoba ne chenchechire na obitimi mama ne se ti to okunu awale no wonte nso na enya masem so ono won kanye so wale bia won kanye so wo kone bra mo sa ne bra mo kwa atimi fa oba ya den de ma no wo ekura na se wo bebia na me ne wo face no nti onu so di akire amwa no no na motimu se me anka se na me se problem no kwa onu so maybe na onu so de na bibi na onu so me ne to oni ba wo ba bia okay na ofa wo na wo fie sen sabre no ofa me no je na me buru 15 me kwa fa ne se 18 years oni Ibrahim Mohammed tena ye no na wo ko 18 years okay enti awasem nti na ema wode ho abufuo efri ne nchen no na mujae kura ebia na eyabufuo na ba ye ene bia ukọ ba bi ana say montam hyedate me no ntena biem wesime no wotena obi afa de oba ye senka ye nsantena biem me na ma mpene so anyere amma no ena me yi mani ena me titi me bi na me se me so me ye de me ntimi nsan emme betena onchen ti na ono otini oti Kumasi na me so me wo ma me ho nti egwo me na me ba ye dakoro me ba ha sei nti me ba ye na chese o ya sambre na wayi de wa fa oba nti wo ba ye o mini wo na me kwa yie wo sehwi nti me ba na mbeda ne dem be na oni ho na ka ye se fi na ekohwe na mamba fie ho biem mi ntimi kwa nanti he fa na me kwa ya mbe bie po na fie ofo se o se me beda ho enya bo se na yere na o se amini ni ahwe ye biem nti na chese me wo ne contact wo ono so dakoro de egwom dakoro bia nti menye me ba we kro onim se menyem da wo sha wo be ka me no e na ofre me bi wo ofre me a ne me se wo hospital Holy Family e wo chichima na o se me ye na me se ma wo no was mawo no was da bana menyim ya me wore me se mawo no was mawo de no was be ma no say and then ba ma no kai me se ne ba na ma ye da mi de no say me no wuja ya acha abrantie me no wuntem tie me ba woni ne ntem tie no ehene fa na wutu koye me tu kwa ma me ho e wo kurusachi enti wo koye no so edi san ansa na wo kwa akohia Joshua and de dube busumi miensa ache aye na ansa na mi we kosirem ache Bebo sume mi sana woni ni jaye no edi bebo sume mi sa mi kosirem esem ho na akohia Joshua ndio na minim ni dada enso na mene ni nya jenti mi koye wase me pese wo pe me bet na mene ni nya bibia nti mi kwa yie no mi kwa yie na mene no koye bibia wujidi se na wase wo pe bat na woni ni nya hwe dabi mi jidi pa ma egwe ma wujidi mi jidi pa na woni ni nya hwe dabi nti wujae ayi Ibrahim na ukọ ayi no e na woni ne kokoye bibi nti me ba month no ma nya me menses okay
Nti nyinsan no wan fa mfiri Ibrahim ono ko ya we pam okay nti ukọ ya wo ko hunu Joshua no edi abosome sen anasa won ne tenfie sen ansa na Joshua ye ho ade pa cha menyim ye na me wo se ye kuro wo nyima wontimi nye ba ho ade won de obi akurum sa enti menyim ye no e na abusuanfo hunu ono odi tu omu no mo se menyim de omuntimi nye me ho ade enti ewom na che se mbehunu se sam tam na ekobe ese months me hu se wo yire no na afa na ne yire ne ye de me ba de na ne yire ne de omma ho wan kan che so wo da bi wan kan wo bua wan kan da bia munim se no mo wa yire mo ba ni mu ye ya na mo ebu ho nyim ye no ma wa mini se wo yire o nti ma me pe nti de nta me di hu ni ntam ne se me se me kurom fo wo ho no me wo fa me che se ho so ye me kurom nti me ko ye bi mu interview se na ma me wo me ti dem na ma me wa de abadem o mo agu na so be wura dem no pe bi wo be ma no wedrum na akoyi o pe bi wo ha no I say wo hwehwehwe dem na ye se me ni won se won ne da dem onim die e kwa nyina nti na me ya na me ko pie ko bisa ma se na ma me wo so de bia wo be wo na ma se se me nya abotre bi bia ya abotre nti me firi ho na me kwa me wo fa me wo ne me ko bisa me wo fa yiri so de ma de ye de nya secret bia she wo mbeka ni wo fa yiri kan me ba o man kan kire me nim die ko hu se wo de wote mu kurom ha na mo ba mufti mu ste chima ana se wote mu kuma ase na mo ba mo ya mu mbisa sa ma mi we Joshua gina be P6 e ko fam wan on ne hwe ni kunu wu ya ma me so na wango ba wango ba owu ya mo so wo na kwasa kwa ni fi nti ba me ne hwe Joshua ma ni ko school and obe wale no onya won wale se ono ne bra na di kan ye ne ho ade no fa ne se o ye ne yire aha be on ne da ye bibia sa ne ye kuru mama mrete nti na che se na eye Joshua ne bra yire ne bra yire okay na ne bra ni be free mu ne bra ni be free mu na Joshua no e ko share ne bra nti na oda susu aboa ni da so ya akwala ketwa na maame ne se o mu be ye kunu be bi saw se wo be wale ana se won wale wo be chusu se akwala bi kura na wo be chusu ni se ne kura na magwa na se no na opa a wo be timate na za akwala un pesa ne ba akwala ne be ye bibia kwa bet odina no be to so se ne yire na wo onyi kwa na onya adwuma ya na wo no ne nna kura na wo be ye na sede ama ne se wo yire no sa na tie nti wona maame ne nti sabre no na we die Joshua ne maame no ehhehye ho nti ne maame hu ni ya nti ne maame hu koka wo se ada maame na ahwe nti ne maame no so wo bedu ba bi Joshua ya penyi won so wo honam wo ye dwori sa na maame na nkasa maame ne timi didi na tem so no kwa na rape ne ba no maame na nkasa na kire ne ba no saa niema bopada no onim hwi nti saa maame ne training nti maame ne se wonja maame me ye de mbeji da koro mbeji nti moto kura to ya kura no se boy ne dimiti na moto so dimi ko ba bia wo se wona to moto no ma bi obi bia ye ne die nti na ono na sponsor Joshua wo nti Joshua wa pa cha nti Joshua ba wale me no kura Joshua na ka chem se pa me mbre me ho ase e ma saa ba no na didie wom na yire pani se me ja me ho ma ba ne je me ne betima atena se me ma ho se me ni atia e na ba so me fa respect bia ma na nya de oba eden me mani be kan wo fie ha no so pa manyi me ojo kwa wode me fa so me ko hospital bia na mo se ma yi no go soro but obey your one de ne de na yire pani no antiem ni dabi se na busuanfo kan je ne se wo de enya wontimi nya ne bibia je se obra ukunu na agu na odi ne san to enti ma ne bra no ni bra no ne papa mpanyifo o mo ya tena meet na mo kan je ne se efi na ekoi wonya bibia wo didi na ba ne ba we mani bia di ne se wo no be tena te se oba na okunu te se mudi do je se me na me ya ba ya se me no wo be di do na se ma me panyina wo so la wo di ne tena moto so me kwa yiye kwa sirem me ni basketwi onu moto gese wo kofa saaba ne de akona me nantie na me de ba we akire ti o mo se ni se mani ba ja wale mo nti won ja saaba we nti onu so wantie wo se saaba we ana so won sogu na no onu na pe no won sponsor nti nya ga se wo ja saaba ne de tuo ende otimi kofa tuo kra se wo be kun no senti no ka cha wo se so person wani ji a bro ho se ma saaba no na abedidi because onu na hwe no onu na sogu na no wo bai won sabdu onaidu won fa hweama na wo sign ni nia wono hwe no ba besi akan dia ene anya yie so te ase na won so nim se won mamamre mu no saa nete enye wono na abu mra bi so wo mu amamre so eyo mamamre saa nete nti wo a wo kɔ ho no na abebi sa ho sa anya bia no wei metumi anase mi ntumi se mitu wei sekramoni abese me pa minim se kramofo omo wade bebre ti se mi kire ne nan ya up to me se be ka chen se mi ntumi ti mi ntumi no nti wo ti ase mebua
na wo ko ho nti wo se wo so ko wano tum na wo tra wo sa na dodode ni bi so ano okay na Joshua ne yire pani no omo de se na omo ngoi ndi ne bra pen ne bra ne mano a okay enti Joshua be ye wo ho ade nyame adom Mohammed Ibrahim de wantumi anyinsen ama no abusua pressure ena ma wodi jai no ena abehunu Joshua ubehunu Joshua no nyame adom wabewo ama no abusuafo nyina pɛ wasɛm na meboa enti ɛyɛ dan ɛde ensu na sɛn si ya wo free Joshua no nsa nkyɛn na ɛbra wo free Joshua nkyɛn no so sɛ no wawo me kita me ba na akra na nyaboso me sɛn anya 1.5 year 1.5 year wakɔ wo ama no Joshua pɛ wasɛm abusuafo pɛ wasɛm ɛyɛ dan na wo sɛ tu free Joshua ne nkyɛn ba cha na me kasa na ntokwa ne ba ye na ɛde ntokwa awade bia ntokwa wo saa nneɛma na de bia ona me ne yere ne ntokwa na ine me di firi ho one ne yere ne ntokwa no a wo kokonye wo kira ne na nso pe tribe a wo mo ware dodo ho maame wo mpe kora wo nso pe tribe a wo mo ware dodo eni pensu aka conditions e wo ho akire wo edi an yere pani no no otete wo edi ho ntokwa edi ne man tokwa ba ma no no wona okoda na yire pani ho dodo o chen edi na si ye ma ye hunu de na de ntokwa ne ba se ntokwa ne se me ye onu se megitum se ba ne de ye den a wo yire no nti me ye aduane bi wo honom a se me ho kire me kwana me sim pesika to ayi nkwan a o mma me saa ba no teye se saa ba no ko ba ne nya aduane si wo anu ho no bako metimi ya aduane si wo no so onya ho ba bie hwe na ohu se ekuka ne nsuo nkoa ne dawada nkoa na ke se ondi aduane no on kasa me ho na ko fa dawada de nsuo gu ho si da ba we yi kuka no se ene de se omo ho ayi sirem de omo mma akohoma anya se me gu ye yanim ase omo mpa akohoma ye kra ye nim da omo mma akohoma nti ane no na ba ne kese ba ne di ayi wo diska na ye de agi be ma no nti na yesa me nim hwi wo honom nti me ya aduane a be ma emfi me kase me ntam na me se me ko hospital be ma betim me se me wu akola wei me wu akola on fi me sei se me ye nipa na se won fi mi won fi mi se me ye nipa en na di atiti e di ha me am di firi ni nkyɛn no okay na wo di firi ni nkyɛn so se wonya awawade yo obo wabusuafo ama ne ye because obey your ho ade no abusuafo nyina beta akiri ana meboa okay enti saa na yire pani no woni waduane omo wakonhoma ani ade a wodi free ne nche na anyenye biada woma wabusuafo hu se problem say ye krom de no kwanya mi se wo ne be ma wo problem wo ko bo mama ni a ye se awale de saa na tintiti na nti omo ntimi nka bi bia nkyerɛ sɛ sɛ efiri hɔ ana sɛ ni sɛ nti asɛm o bɛka nya sɛ ai sɛ wo de nya abote sɛ ni sɛ nti na ne maame di anim nti me ka kyerɛ maame sɛ ne maame sɛ ni sɛ me sɔre me yɛ aduane me kunu wandi di na no nyina wandi maduane kyɛ ya me ne timi yɛ aka wɔ dɛm hɔ on kasa me ho nti ɛna di atete a na yɛ sɛ ne me no bɛko yɛ nti me no bɛko yɛ me no bɛko na ɔbo me ɛsɛ ɔbo me ni sɛ ne me ni da mogya nti me di saa nyiri kura bakuma na mo sɛ nka me yɛ obi kwa hia sɛ nka me kyini na me sɛ yɛ kuro mo kwa kasa kɔkyi kunu to ɛsi bu eba die bɛnde ɛna me yi me ni na bɛtena kuma sɛ ha me yɛ medwuma nti me yɛ bɛgya na Ibrahim ni bɛhunu me a odi wasan didi machi saa na me kan sɛ okay nti meba nti saa brɛ no a wo free ne nkyɛn no na wo free ne nkyɛn se wagya ya wade tie anase wo free ne nkyɛn se abufuo nti me kɔ asan aba pa che na abufuo nti na wo kɔ asan aba pa chane akuya mama akuya Paulina mama abufuo nti ɛna na wo free ne nkyɛn na se wo kɔ abɛsa aba yire pani ne nso nkɔe Sabe yire pani ko akaba yire pani no so nkɔe enti wukɔ na wukodi mfie mienu sakura wobɛse aba beto yire pani no ɛwɔ hɔ ɛna wo nso wonim wukrom amamre ni bisa wukrom amamre te sɛn ka kyerɛ me menim kyerɛ wukrom amamre ukuro amamre sɛ ne die ukuro amamre no ate sɛn pale sɛ
wo ye ba walefo a se wo di hu ni se ye ba walefo eno ano no Akoma mamre no wutumi obufu ma wutumi tu free wukunu nchen ekokotena ba bi a wo pa no ase ya wo se se wo nim se wo kwa so wo nyo baby so wo ne be ma timi nya kasa bi wo okro timi ko wale na be ma foforo na ye de atua saa nim na ma be ma dada no etire me bisa se na wo nim se wo kwa ba anase wo okay no kwa ma de e bon so and ye na me abufo ne ba mu mi firi nti na me no na me ma imagine say me san ko ne nche mpese me ye de me pemi sika na me fa se me wo madwuma bi kra ya se me wo sire mu a me nya adwuma ene so kan ho kire kan ho bi na be ma ne ye den emfi mi adon ne tie na wo nya adwuma me nya adwuma ma wa mo dwetire wa mo buje sambe no so school offensive training college onu owa yire pani ni nyina chi na no onu an odasu school onu sa aba na sponsor no oba na hwe no school no tina mi wo Kumasi na mi so adwuma me ye ne se mi so aso pa no nti mi nya mi sika mi de totɔ me ho niema wale ho niema no na je se mi totɔ me ho niema nti mi kɔ ya na mi hu se mi koduru ya anya ye na mi se magimi sa amda kwa ka mi pesika ka mi di ko sun adwuma e be boa me nti mi abufuo ni ba ye na me betena Kumasi no nti sa adwuma adwuma na wo mi tim na wo kɔn no na be ma no ukono usisa wo nema nyina mansisa me nema nyina de okay one stop on so na one kra no ba ya ne so wafi okay o ma o ko school so na o kira de ti o mi fifi ho na ne ma me no wo ho na e ti se me e ti se me ye den me ko hospital me de me handbag ye den e ji sin ntimi de me ba shi akiri bi furu me ka enti me so anko me ma me ho so me ka se me ma me na ye aya no kore ye ti ma me ko na oni baabi a me wo ti mia e wo ma na ma e yi mi sister me nua na odi machi no na o fa ma me se e ma be mi wo Kumasi na me se da wenda na me fi sire ma ye den abe wo Kumasi ya ne ma me frem gusa me se ali nta me wo Kumasi na me kire se na me se ente o ka che me se nka me ko no ka che me se nka me nya abotira ansa e se me ni adwuma bi a ho me ko tena sire so aho kire wo ho me de na matena se me ko ya ba ne ona ni jira muso mu dido na a wo ma bi ne wo se minti na ma me didi ma me se ma me ba ha ba be de pa adwuma ye nti pese me ye den tis na ma me bi me sister bi ye adwuma pa no adwuma nti me dura me kama asem kire no e na oji me eno de waka ma twen am waka won nsem nyina bi nti se bi sa question a we question na no ama me se nkosi de waka na dada no why enti wokunu no free school ba fie no anu obehunu se ne yere free fie wankra no se wo free fie wankra no enti obai no obehunu se woni ho no wo frɛ wo ba che wan frɛ me da ye wan frɛ me Ibrahim an frɛ da enye frɛ Ibrahim Joshua wan frɛ me da wan frɛ enti wan frɛ no me so man frɛ no se wo je awade ya wan frɛ kra mi sa wo ne ba na se wan frɛ me da enti wo hwa etu ekoba 3 months ekoba 3 months na me ma me se wo ha no I had to say obesia ko o sin say o be kira ade na o be makwan bi a na wa ba Kumasi ofin so ho nti ma me na kai me say o betwum na o ba ho be bisa ne say na anu bi o ba ekoba ya busum miensa na me say ni dada wa tena say so o yida pie ko ye kuruma ma me so wo ko ba bi ba na o yire kra adwane utimi ye de sa da na utimi ma sa ne bram so wo nkuransam be o betima ma ma ba ye kurumo sa abe bisa so wa yi wani na wa tena say ya nti ka me yira ya nda asa question na mbisa ma mbisa wan ka hwe e na ko ni school ti ko ni school wan frame da okay enti o free Joshua ho assign ba ye no edi sanya ansana o sen be hia wo former boyfriend na wo ne tie wo ne tra 7 years Ibrahim Mohammed o free Joshua ho ni di sanya sa wo be hia Ibrahim e cheye ono be sen eburu wan yi a eni se wo so free ukuru nchan cheye wo free wo kunu nchan wo si abufuo na aba abufuo timiti na ho 1 year sada me ye adwuma kuya polena edi adwuma nko enti wen si Joshua fie hwa so no so wan hwehwe me na me se me bi abufuo ne ba ye no na se won so wa anya ne yie abufuo aba na se won so wo free fie aden na won kan tire Joshua e ma ne hunu se ni senti hello hello Joshua na apom te say hello Akoma FM 87 ni yanti Ibrahim there be sign friend bi em ogina so friend na
yɛne no ɛni nkɔmɔ yɛne Ibrahim yɛwia na mabɔ ne tɔfa akyerɛw sɛ afei ɛna wohwɛ bi ɛwɔ Onua TV a ɛnɛ wanfa ntomu ntam kora nti na yɛkɔ yɛnim paa. Hello. Yeah, Ibrahim. Na pom te sɛ awie. Nyame adom. Yo, yɛda nyame ase. Na Paulina, akua Paulina. Wo yere. Na ɔwɛn sabre. Anna yesi o techi Kumasi our hospital say him. Oba wona na tie na wonim baabi a ɔwɔ. Da bi ne say me na te ɔwɔ ne maame nkyɛn. Ofiri me hɔ akɔbɛ 1 year. Anti ɔwɔ ne maame nkyɛn ba tambia me di ngombo. Na ɔnya wo yere woni ni hɔ bie. Mene ne wɔ hɔ. Oh, ɛna woni wɔ hɔ. Tiemo no nti ase won na ena me ma no kɔ no maame hɔ. Wosi no anya dan na wo ma ne kɔ maame hɔ. Mesi no nti ase on no yare ena me ma no kɔ no maame hɔ sɛ onkɔ he no yare no kakra mbla. Na onti apɔ. Ena wo so onkɔ maame hɔ onkɔ hwe ne kakra mbra. Na wo yire wo so okɔ maame hɔ ne nya bɛsɛn. What's our way? I will call Mammy Hono and ya bear abosumi and 9 fear say. I been a feel about it. What question? I told me I'm a corn chain. Oh, see that they try to I would corn and chair cry and obey. I bet me I never 2 months ago. I'm because I. Oh, Babble swimming me no and I will call it. Or my main chain, I will crow besso. Ewo kutechi contempo kwanso. Contempo kwanso e na wo kwa na kwa na pomodin num etesen. Okay, tambia complain say no honya to no. Oso ope so ko hospital Nsem bebre. Ene ya chinchina ena me hu say de me hu fam kakra na me say. This and busiafo na aboa me kakra na sa de me nkwa na me bre. Na baby a wode ne bekọ bi asa abrei wo se abusua nso mu na wabre no omo se yade ban ene ha wo yire to se me de yare ne de ewo mu hodo ewo no ho ba se me kwa na o de bia complain ne nine o se ne nine na ha no then ya nyehunu adukura ya de be no hene fa no wako enuro sei enam wa ya afede mu hunu nura mo de be no so aya ko hospital no o mu kwa no ma mana duro ne ma ya bo ya ho ne ya twa ka no the bend na akọ hospital mi firu nchan ifie miensa no the bend na wa bisa me say ye kọ na Nsem ka je say maame ye kọ kentampo ko je aduro wo fi mi won frema won fa obwe na o kan no mienu ya na oba bosumi mienu ma abrantie ba oba na obeto ne nyema wonu Kumasi o wotimi ba sei koma 1000 mini bi oba ye da na oba ye fa ne say 4 months na ekoi na abrantie we du oba ye mu ni say mintimi nko ba be minya adwuma wojina ahoma nso kasa kire ne nkasa asedi wudi komo owa ahoma nso kisa na say 4 months ni 8 bosumi mienu na oba on si ho oba ni Kumasi u da benda na waba ho 2 months ni da benda na waba oba waba me nchen Papa wo bisa se 2 months no why na wo ba na ana tabe na wasan fa phone da say wo frame me cry onimi number mun kan say onimi number me yusu good bisa no o wo so bisa so wo pa cha onimi number wait mi number me yusu na say na o number na o de eno na me wo their number bo me na o yusu biem se mi yusu la number mi number me di free wa honom ebe pem na no le da so yusu me beduru ya na mintimi ntokre me ma me number anya bobo ne number no ma me hwe number no a wo de friend no bobo ma me se wini mu Ibrahim se bobo ne number no a wo so de friend no wo se wini mu ne number wo so wini bobo ma me tie ni na me number na ya me de friend no ma so agu me phone so na ma me na ya me ye me kwada hospital me di me number frau na wuni mi no me kwada onu akasa woni oyiri a woni na ti a wo yade a wo se abusuafo nso mu kakra
wonu akasa wonam mama onsi wo tumi enfre no wo se bosumi mienu ne no oba ho palena mama obuwa an obuwa oba ho na nya sen pa che oburu fani say ye di Christmas no anche be ye 1 month no e na oba ho se wati mama ai wom oba ho onu ko wan hyeda se wo ba mi ho onu watumi atwene say in case say me yale no mi hu ni mfaso mi hu ne o se wa na yire omudi omudenti mi de waji mi afiri na koma mu okay me Ibrahim Ibrahim sana wonnim se obayi palina yenim se woni no na net ho dada na awo asem nti wadi firi wonchen na okonya be ma fofra ye friend Joshua na no achi wo sai kofa no back meboa ai okay me pacho woni netina enfie sai ansa na awo ntokwa wadi firi wonchen na wakọ baabi a okoshia Joshua one ne tira mfie san we ne tira be 7 years okay ena sans Nsem ne ba na o kone ma me o se de me mani ko ya na ye dia Nsem be na ba ye nte se na Nsem ba ne kunu de antokan kiten we ba ye ma ni free wonchen 7 years adia pote na de ntokwa ne ba ye wo ba yi se na ye awo no wonwo ehun ntokwa ebia ne ye bibi foforo ntokwa ba yi ai na ye no na ye awo sam na de ntokwa ne ba ye a wo di efri wachi okay na okọ ye no a oba ye no na okuraba ana no wonkuraba oba nde no nkuraba osaba menchen be 1 month bi ena osa koe nto koe na ose onyem emu amu na mensa mine ne wosa wo hosana osa ye sa fitire mi na me wo wa ntimi tembi wo so na me ko French me ko Benin ndiade emu achi na obeka tia mi se onyem aha ntimi wo Benin ho na mine nyina edin komo sa na mi se ende meba ntimi ba na mine sa se sa na mi samba na akola no wa akola no nti ana mi sa be fan ko me honum me pacho enti wo pa kire se akoda no eya wodia to so ba de on e ka se media so opini se media de am se meje na one what na 7 years no onyinsan da onyinsan okay na ebra wo ko ye no a wo so osan ba wo ho bosome no wo bisa ne se ba bi okọ ye no wakọ fa bema ana wankọ fa bema se ọkọ ne busuafo ho no ye se o ma akọchi na ma bema bi ba force o se se o mu busua ma mere o se bi ben de ben ho ena o ka ta so no enti woni mu se okọ ye no okofa bema ansa na osan ba ama woni no asan aba betena ansa na me peno mi penu ntina me se mbeje se okofa bema na se wo sa aba me nten dia me de me pe mbeje oba ni enye ne ho ade ende o kan o so maye o mama mere oba ye no o ka kire wo se bema foforo aye ne ho ai okay mukuro mu amamre no se bema foforo ye oba ho ade na oni ni nyaaye a wo ko ne ho a ade na wasa wo ye se obia ne mamre momo de ate se eyame yere na yame yere aha na wa de me ba tobo na wa ya wo yere me pa chaw woni ne tra 7 years na wa ya ne ho ade na me ya ne ho ade ba wo de besen tobo ase wo de besen ana mukro mu amamre said ya moya oba ho ade me pa chaw wo ye half ana quarter e de ma na busuafo Akoma FM 87. and na me ye because na eno no na me tobo ase enti sanye ma wenya onso obi okra no a wase yese yento ebia anantwie be 4 mito 2 ya na ba ko yese yento ho ahwan se me ye half enti wo ye me half yere eno kwa de wo ye full yere enti ho so ano akoye de aka soso woni ne tena 7 good years when to me amfa centre
kura Akoma na busuafo a ekyese woni ba no nete na wakɔ ne bɛrima foforo akɔtena na bɛrima na yɛ ne ho adeɛ you are still claiming so ɔbaa ne yɛ wo yere ɛwɔ amammerɛ bɛɛ mu Ibrahim ɛwɔ amammerɛ bɛɛ mu woanyɛ ne ho adeɛ wakɔ ama bɛrima foforo ayɛ ne ho adeɛ wɔne na nya akasa no waba back ɛna wase abɛhyia no you are claiming sɛ wodɔ no ɔda so yɛ wo yere amammerɛ bɛɛ mu na kyerɛ sɛ ɔyɛ wo yere mepa kyɛ ɔma yɛ hunu Satan na hombone ni ho na ono kura na bibia na me ne na ye na me ka tese afi de wonyi me question na no amenkoi wo say na oya wo yire se sadia oya wo yire ana bema foforo efra ni Joshua no ebefa no so ti ase enti oya wo yire wo do no na ase ne se bia na mukro mu amamre ye mienu enti me pesa o che me amamre kura na che sa baba ye oyire yeah, amamre bia ni ho de na ya de enti ma me say one question for na esisa to ho se mbeye no ho ade no mo so ate ama me ba se wo na mba na o kasa sana na o se ende obekọ ne ma me nchen nti okọ ha no na omko fa ne ma be ma no na me fight na me call ba bi itu kwan beni nti na chi na o sa frem se oba me nchen no onyem nti me wo no na me hwe ne saa na oko wa kola no me ba omo wo ansa me ba wono na efa fon frɛ wo sɛ ɔba wo nkyɛn bɛda ye no onyem Paulina oboa wo fa fon frɛ Ibrahim ka kyɛ sɛ ɔbɛda sada na ɔbɛ sada na fa mi wuyo ɛna sɛ me yale akyɛ nti ma adwunya adwuma hwɛ sada na ɔfrɛ me na wo beni ɛna ɔfrɛ me sɛ me wɔ hospital no sɛ ɛdɛ ne me sɛ ma me nyam ɛna me tam asom kwakɔwo ɛna wo so kwai da o ba Ghana na wonyem no ne hwan na nyi because sabe na ne na dance a wo oko Benin me dabi sa me na me wo sa Joshua ni ono oko ni Benin na me ni so wo Benin o wo me ni so wo Benin enti wo ma enti me frɛ no ti me ono na frɛ me mpo so no wo me number na me se me wo number so wo na frɛ me na obi sa me se me wo na me se me wo holy family pa kɔ na wo se me ba kɔ wo na wo se da benda me nyim onyi me nya se wo hu me ja se de me furu titie enti wo me na oba ya enti obesi no kora nyamienu obesi ya no ena oba holy family oba na ma wo ena o kyam na o ye de na o se san de o so afibire o kɔ ni ko sa me na o afi no wo bie na adwuma wo fe no wo bie na adwuma wo o bie na adwuma wo ni kurom wa honom ena o de ne nyama kɔ enti me wo honom na me na kyɛ sɛ me wo honom ne me besan betena ma me nkyɛ na ɔno so wo ne wa o ye na adwuma dan sɛ ebra Ibrahim ko Benin no wo free Ibrahim nkyɛn a okohia Joshua no Ibrahim ko Benin no woni na woni David ni na wo wie na wo free Benin ba ye no wo free Benin ba sa me sa na woni na ebetena David me na antena sa me ko mi kun ni nkyɛn ma ko so nte na me ko mi kun ni nkyɛn na ma na o ma sa be kana me ne be ma ne ye de ekɔɔye enti me ba to bona ma wo nkyerɛ mu wa ma ne nya shot ne enti wase enti bra wo wo na wo call Joshua ho no ans enu achi kra na sa akasa ebesie ama wa ba back ya wo se behia Ibrahim na wo ba no wo de wo ba ne ba me ba no me film kunu fie wo de wo ba ne ba enti wo ni Ibrahim wo kɔ akɔhia no na wo ba ne kan me ba ne kan enti Ibrahim nim sa wo ba na wo ba ne kan Ibrahim me too because wo say na wonnim oba no na akoda nka ne ho dabi me ba ono no ka kyerɛ me sɛ akola na media sɛ me Kennedy akola na dabi akola ne yawo dia no me yenhwɛ me ne de die ansa o free me ma me nkyɛn akɔ no nti no adi na me so ko Benin nti o ka sɛ wa onye ma me ntimi nka sɛ nya me ba say woni de da breban ansa wo free hina akɔ hene sa tama ntɔkwa no baa no ɔkɔ ne ma me nkyɛn no ɛna me so me fa hɔ na me kɔ Benin nti anu ati na me frɛ no ɔse ɔnyem nti ɔwɔ hospital that time no so na ɔno so ɔkɔ ɔne ma me hɔ no ɔmakɔ ɔmo busiafo ɛna ɔmo so ɔmo kɔ yɛ amammerɛ bi na ɔmo kɔ fa na ama bɛrima bi me pacho ɔse na ɔmpɛ bɛrima to aso no so ɔmpɛ bɛrima no ɛna kasakasa mu saa na ɔsa firi bɛrima no ɛsa ba ne ma me nkyɛn ɛna ɔbɛwo yɛ ɛna me sɛ okay me da me ba
me ba be yo ho ade na ma je enyin se one ontina o ma me nchen ontina boy no ho a me ba be fa wo na ontina me nchen pa chewo bra ayi Ibrahim obisa question jira so ansa me na sa mbra me fisire mba wo be hia me wokuma sa mbra na me di akwala ni hye rechi no se me ka kya sa o ma ya me ho ade me ye obi yire se me ka kire wana se man ka nkire me ka kire ono se me ka kire wo se wo se mia enye se okotue me kunu fiofo ne mama mo na me nya wo yire se me wo se me ne wadi kan tena se wa se me nya de metima kunu kunu wo se se boy no kra ya me ho ade kra na wo be so be ya de wo be ya me ho ade me na me di kan ya wo yire sa wo kan ya na se wanka na aden aden tell se bedu se wanya wo Ibrahim enti se wo kan we nyina de kire no aden ena se wo tu na jeje Musa mame bre eno amanka se me majanu ba se o yale sano ye won ye onim yare ha menini nyina because me ka se majanu ba se no hu fa no ntimi be ma so ntimi ni namo sa abra o ba on ti ase na on ni namo mitma ka se me to ba se no ma me chen hu to ya no wasaba pese bi bisa no question me pa chu ska me da me na bo ne ho a kame ko wala oba ko an kame were oba na wo mare ansema ware ba man ka se majanu oyari ye wafri na chi ase akwaware foforo fajan me pacho wa ye ba ne ho ade de ma ware no ai ma ye no ho ade me pacho na onu wa ye no ho ade kana me de be ye no ho ade na me de he ne nkwane so me say so oyari ya wonam we wonui otumi nante otumi ye bibia nti se oka so oba ye ne ho ade a wo betumi ya ye ne ho ade me bisa wo se wa ye ne ho ade ana me hu ni mfa so ma no da kokora da me nye ne ho ade ba me bo da bi na asa bi ya na mi koko ya pai kakra me pacha wo me pacha pa woni it nice 7 good years woni na anwoda ene wobusuafo de a wasam wa na wode afomete koye ene wode kohia bema na oye ne ho ade ene wone bema no awo akasa esi na osan ba back ene wokọ dada no ne da yese wo da so pe no enti wo beye ne ho ade etua bema ba ko no eka edi ama no na woni na di nkan ya tsada ne na di nkan ya bobra nti woni mi na wo do no ene wa befa no wanya ne ho ade sama yade aba yade ne ba ye wo kukuru no de na kwa akomo o maame asanya kwoti sika fofra koye ba ne ho ade wo kirisi ya tisika ye ne ho ade ana Ibrahim amimisa Ibrahim mi bisa se ochiri amamre no aka so obekwa akoye de ama sa be ma no me pacho wa koye kaza David wo koye be ma ne jatiti wa hwa me ba wo koye ye me pacho ababa we ya woti hayi wadi ne bone ana wa ye ne papa ma me bisa Inja ne boni bia wonya ne bone bia meboa wama ne kunu ba ko wama ne kunu na jana jeje mu because be ma fofora wo na wo dada no wase ya befa no wa bra wo ne beda no o ka kire wo se wo kunu ya ye ne ho ade nia wo ka to ni tirimu na wo ne watena 7 years painti na ebia odo no eda so wo ho ma wo ni mi enu nti ena ebia oti ase de ma wo because wo be ye ne ho ade wo be kwa kotua be ma foforo no because na atete su sa wo fi ho enti so wasenya ba ni genti adada na ni genti adada se ade a ma anye ni yie no me correct no na me sign ne watena na ma ye bibia kama wo media gaminim se meti ase de abat esu obi ane na adwen odo wate ase ama se wo kukuru no aba bet me pacho wo hu ne se na wo hu dia oyere no waye ya me hu aya me taba ho oh good don't worry wo dia jai wo taba ho no ye hwe bra wo hu no na woni ne tia kra dada no kra de ye mfa ntonchen because okọ Joshua ho no
ɛna wo sɛ hu no na no wɔte sɛ yi a enka wo mpɛ no ofiri Joshua ho ba ya wo san ne wo betra ye ɛne nnai me pa chon so so ye be na aba oba ne ho Ibrahim me say wo free Joshua ho na wo hunu no a wo sa kan tam din se wo pɛ no oba ye ne ho ade no ɛne nnai ensonso ye be na aba oba no entem ofiri Joshua ho ba na wo hunu no ate sɛn Dara na ho ye na ne ho afɛ ne wo gina so ɛna nei so ate sɛn sa ofirment oba men chen no I know o cha se yara ana me ka tren se ono on ti ase mame aha ena o sa ko tren na mame chen sa ena afi de yara na ba gugu ho wi afi na o sa so na ho de able me go na enu ati ni na manja enya wo do be yi so ne ho wa ye ma anta yara na ebe timi ni ka se pa ana me ka tren se Maa Akos se me so ma ba ka able nte bisane se ono ya mi ko bisa no gina ho bisa no Ibrahim o gina so se onim se me no wa mienu die onim yonkofa na onim asem eda me no wuntamu na me ka no onim ade kwa na pese ye dwu asem ni nyina na amanse nyina ntim me na wonka se me dan me ka kirew me enjam don jamus me pachu o ebra moko oyade ye din kania moko hospital de din kai no na woni ne nyina akwaje aduro ana na woni ne nyina akwaje aduro na me ne nyina akwaje se wo woda so chi wa aduro no mebo a acha woji oba na aduro ma no se o woji oba ni me question na no straightforward wo kwaje wa aduro woji oba no aduro ma no nani folda wo adabi nani folda wo oba no masa hwe enipa de wu beguo wo betwa eye na mo fo samu di nipa bone afam ho adi but one day wo bone no wo catch up masa ye ni nipa bone fa ye hu ni enne we nya so aketu ya debi wo benya na we nya wo ba wo pe na asem bi wakoma dane so bi wo benya monye sa wo wi ase wo ji wa duro mi bisa se when was the last time wo kwaji ababa yi Paulina ekuya eduro de ma no so na mtime kwaje wo de papa mi bisa me ko man kwaje aya kwaje mi na de ba me pacho o miensa ka chere no miensa why me na me kwaje na maje wo yire de ba ko na nipa miensa ansa se wo tumi me twetwe ne ya ba ko na ko fa ne de ne ba de on mi bisa so num bia na Jesus Christ ozo wonu wonim de ekọ e wo ya bra bom se sia mi kasai Jesus Christ Ibrahim ma me bisa wasa se ma asem me ka kire wo se me de da me san fra obi me ka kire no se da me san fra na me wo baabi me fra no fon so bia me ka kire no be ya yi ni me fra ni da je se wa di me boni ache wa titi mi ache wo na nyakopon ma ka me wu ya ache wa titi mi ache na me ka ye se me fra na otimi di fon to wo se no de ne yere kwati me kan kwasasem kire me se wonim die ba Ibrahim wonim se otirimu aden pa ma yan kan kire wo wonim se wotirimu aden pa se da me fra no na me wo baabi okay anti se una ka se wonim se wotirimu aden wonim se wo bai wa ye ne bone kase pa se waka sensemu want to mean kwani kunu Joshua hobiem dabi no not possible wonso wakukuru no te se wose wosoa ne ho se wa ya nuoma adesoa osoa ne ho se wasoa no edina kwa akogu o ma me so wa ya ne ho ade wakofa ba foforo akoye ne ho ade wa ya de so wo hwe no me pa chi wo go free Joshua ho ba wo ho no na wa ya de 87.9 ya de no na ade ma no Dari oko fafiri hene kunu ni gabi akọ fa ade fure ye nyina se yare ne ba na se ye nyina hu se bibisa ho ya de no awe ya de no no abi na eha no wa hunu
Nteba sa me le me hunu ntem ana me ka kire ne se dia bani se obeba ntem abla ntem na yenhu kwan be fa so that time na ni ho asisusu nti o me ka bibia na on fimi afi no hu se ne agugu na wi afi no de no ho aba nti no asi kura man pono me gina boka saa be de wo afi na ho no beto no wi na me se nda on kɔ ma me ho nkɔ di nansa enu ani o me pacho enu ani na o flefle me azu tambia so me ba ne nkyɛn a na ma ba ho da ben me pacho me bi sa question enya me o ma mi ho umma me hoda kokora da wo be to waje wo kumase wo sa wo di usika ba no be to waje wo kumase no be to waje da ben no wa fruka se wo ba kutecha ba da men da ben den wa ba kutechi me mpel so aha me kan to se me mpel wo mpem so man kan to se me mpel aha kan dia me ba aha man ti kura ahun fo do ti me kokora fidia ma me sisa me niam ba be to ho wo so da so pamedia na nipa metem ma mencha wo frem wo da benta na wasfa funa frem say ne de sherifa won te sen sherifa we nyina wona do sadin we to me wona to me sa sherifa we di da wo di sala me sa brantia me se wo ti wo ya chiribia da benta wo ya chiribia frem me se me ho te se mu da mu di ma chiribia mu di me mu okuma agbo a mu di ni wo fie wa fa funa frem say sherifa and na wo no ba so mo ho te sen wo ti me didi wo ya chiribia wo frem me da udidi unframe da unim se wanya kwase bi na na die he ubeti se onyim se ade ba chine kama wu afiwias me se da mawunu wo so me na wo na yakọ sana me kan ye Mohammed ya se ensin na gureti pen ensin na gureti pen se munyina mugina one scale yade no a ewo so no ebia na wone so na according to wanum asam ne se wo free Joshua ho so eba no na wanyade wane obetra ye kirei and wo hunu se eniema bi ha no ko hospital ye ko ka kire so yade and ye frɛ wo se wo so bra wo so ye hwɛ na wo yade ekro no abi adenti na munyina ma hunu se munyina mo yade the same yade na wo hwɛ so ne ntina na wo se kwate sika akofu obi ba fofora wonni saa yade ne bie en na kwa kwatena osu mi bi sa da bi se sana mi cheno sa oma aha nto yare ne yane sa no ela mi se no unya honde da ba na o de ba de wa frɛ me se me mra wa ko hene na atwa no anu wa ma se me ko ma o pa me mam ko ma me ho no efiri o frɛ me me ana me man ro pe man ko ye wo se wo ko ye no wo ma no e na wonim ba bia no wo kro 87.9 Kumasi wonim ba bia no wo kro wo ko hene fa wo ko abrachire wo ko London wo ko Germany sasam we die papa ye hia wo ha na ye hia wo ha Ibrahim mbisa se da be na abeba enena wo twe ye hia wo e wo ha ye hia wo ha ntisa ba bia de obegina ebe ye wo wiase ye fa wo nyina ba bia da enne na wo twe ye hia wo e wo Akoma FM ye wo Kumasi askwa wusi fam udru kajetia wosi me ko ayi askwa mo Kumasi mo udru mo ye ne mo main entrance in the hwe ne mu main entrance in the hwe ne mu Kumasi askwa ho ne ye wo e wasa wo ba me yetrase ne ka asem we boko enti sa e boboba because ade a wodi ayi ababa wai ya ewo mu se waye ne mfom suo bi de waye ne mfom suo ba ko mienu bi de but bema woni what na pen de wo ka to na sumu eni ja ne wo damu ebi abra ne wo na wo tie na bibia ye enye pressure ne wo ngo na abusuafo de ma no a ebi na ye bebia wo ko ye no wan ko wan gro so sa enti de wo ka to na sumu no medon saibra wo ba bema no a wo yo ma de no mekwa kotua ne ho ne ma de ama no mefa ma de oba ne so do en wo ti ase de ma wo enne wo de no bema wa wo so me ni ayi kakrachi na oyade a wo kukuru na komo ma me wan koye bema na sede ama no sesei akoda wo hwe no akoda no ase wo kremu krasa ase wo de ya no wo hwe no kama na no se ambla na me koye no ho ade data no mba o
Adebati no wa sa ena okọ galansi e bia se na okọ da ho na yare na ebo na to ha o ba bia okọ bi yade na bo na to fi Joshua e bo yade na oba me nchen kama na otia ne ho ye no ko oba me nchen da do na kama ye no ho ade ni se no ya na ko ko se betina wa ho mi firi galamsi eyi mi firi mi betina wa se e ka ko 5 years anse na se mi betina ma 3 years na on yare mi yare sabe no yade na wo so yare sabe no yade no na wo so kobo na wo so yade Ibrahim sabe no yade no na yare crowd ya na dokoro wache na wo yade che no na wo yade e che no bisanse wo yale da ho nyame bra na be pegya wo do ko hospital nyame be bra na hwe wo sabre no yade no abra be fa no ko hospital na yes yade no mo ehunu mo ehunu enwa Ibrahim na wonim I put it to you 100% and yet 99.99% 100% say na woni musa wo yare na papa ene ya ka kire wo no ene week ene na wotwe me se ye hiaw enfa ni agoro se wo pe ne boko de a ye be ye ne boko ne ya settle ne boko na mom se wo ye ne gidigidi a papa ye de be boso dia mawo dadwa ni nchi se ne so that one inches yasu wo mu no ko bisa dan for the inches no ye de be bowa pampam ame mo gya nyina guru wo mu enfa ni enfa ye ni agrosa asem we mani abre wo ho do no adan na wo ye bone sa adan na ochi mu oden sa obey wo ne try ye no before wo ba be free wo nchai no bone be no ye wo ankasa oya wo bone da ka kire ye Onya me boni bia. Ade na wodi ne ente se na etua ne soka. Me nka se me ye ne bia o. Ono kura on 2020 scam ye na me se me de chef dia ma omo wa ekura se wonum. Aha. Wo ba bia me ye dot nti. Ni na wo yire da wo mo so no ebi enya bi no. Besides wo ne wo yire nyina ya Brad, menum some crap. Some percent on ton, the ben on ton. The ben on the hospital. Come and say, Mr. What? Aha, Ibrahim, maybe Sasa won't wana. Pasha will be sunny said, my business is the bender. Maybe so some the bender was for fun. Our friend may be some what is saying. You one friend or minimum on friend me friend or cannot me number not war. Come 50 cities, let's run a stars on from a to trade. What do you try to say, my say a cat the ho, a car or mamma brought the ho. Won't feel no a cat the ho, Nino won't to me. Ibrahim. Me too. Ena maka kire wo no ene na awotwe siesie wo ho efri na enkosi benada ye hia wo ha ye ntena se ye ka asem ne boko ne wasa wo ye no ye hwe ba yi kwan a ye befa so a obenya na hoto Israel fa a video ne to so asa na doctor aba betra se e de amame ababa we na ne ho fe pa na ne ho fe enra na wasa nke ade ne best studio ha sei na so oni nan ya wo de befro steps no ayo no a enti in yesesa no want to me nante na je se na waso ne mema ba na ye hunu kwa ye befa so enra na want to me nti no na e wose yesa e ma ne kofie na se bi osi eye de afro so ha ene ye twa de kire wo no osoro yi na saase yi no ni kuru ba ko ne so wa fa da chi wo mpeso be hu mani wo mpeso be on busuafo mpeso be hu nanim nkura no be ma ne hwe no wunti enti ene da so no na ye be ma wo hunu bra na yade we ma ye no sede na obai wo si bosie esitie na wo besu ebe ye wa reho wo besu enu ti Ibrahim ye di si ha na mom ye be sen afro but ene wikidie emo be anopa no nkoro ayire so a 9 so ne abusuafo bi bebo se won kwa na bebo ye si ha ye twen mo ye wose ye ka no ye nka e ma sumdwe mra me pa cho wote ase na wote ase kra ba Ibrahim no na edi komo
Me tie dia o kan. Me say ebena da ene na wo hwe obeba ha. Na nsem ne yente men kan o phone so. Brani yetna se wo office ne en ka se be ne be kan wo phone so. Yetna office. Sanya soro ha kura no a enye ba bia me we ya me office. Ene yetna ye di nkomo. Na o ban so a mesra wo. Pe nipa ba aku mienu bi di wachi a. Omo be ye dansefo e wa asem na ye be ka no ho. Ye ntumi nka asem we wa homa so. Se wo tumi ne settle wa homa so a enka meduru ha. Enya beduru ha ne de ahoma so ni ho. Wadawroma enti ye preparation na ye twa ne na wotwe me producer e be sign ne wedding komo ansa. Ahaya Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsem dwumade no ano asugusu a wotie no. Ye nuano mu a mu besi mu mfimfini e wo Onua TV enkranfo no wo mo maka. Ni nyina ye ketewa bi. Ene se ababa wai na owo 17 de ko 18 years na branch. De ne kasa ye friend Ibrahim Mohammedi ohun no ne tenaye. One ne tenaye 7 years na awoma. Etira se abusua for de na obey wo tete no a na ode oyaw ne abrehọ de call ne maame mo ho otuye ojaye na okokohia be ma fofrefre ni Joshua na Joshua ene no eye ne ho ade ene no ewoye na Joshua nso ni nua pani a wowu ye ne yere nso mama mre ne de ne yere woman yi nkop be ma fofrefre wa busua mu a wasi Joshua no wope no Joshua nyini maame ne nyini che Joshua nso wasi Joshua no wope no won na hwe Joshua school won na ye bibia ma no but Joshua ne ngoy ti woni wo hia we no ye no ade no ne we ba yere pani no e ma baba yi e ho nto no e na kai ade achi Joshua nso so yere pani no so gu na no nti ono so bibia wontumi nka na wo so sign back ti oba back no sign ba Ibrahim ibehu na che so wa ye tokom wo foforo no ho aye fe no obedada no so oba me pew me dow ya tena penfie nson bibia ensinya wo sem yi a enti mesan ne watena no se be ma ba ko na ye me ho ade no se nya hwe mekọ na makọ akoye ho ade ne metua be ma ne ka e de amano na waba be ye me yere oba wo paniku no dada no wose yo wo fa ne wie ya wa ma mesi kire ya de wose diabetes no man ya de o man ya de wie no wasesa ne se no ma begu o ma me so ene wase akwa ye ba foforo ho ade ene wone ne te e kasunson be ma ba ko ne bu afu no ontumi nkoni nchi ne ba ne so a Joshua enhwe no because akwa ma be ma foforo afa no osura yi no asase yi no ti be ma na ne ne din komo no Dr. Mamemu ahen yeah we aba na promote ne we bako mu wa butre o me ka so omra be sene nam ko ene ho ade oh I said wo me hapa me see ada me ka footage o de wo mara be abako yo atiefo ma ko ya chia o de atiefo sabre Dr. Gufa Trase ye ba be sua de na afre onua ka kire no se wo ye obi a wodware wie na wuti wo ho wo ho na okwan omnem ku ene doctor ba obekire di nti a eba na fa number no ne ye hye enkomo no ase 0244 59 65 32 0244 59 65 32 menu aba ahoheka ya ade a eha nipa bebre na nyame adom ya ye hwehwemu ya ye research ehu se saa yare enoma ede ba enti ye de go fine nro aso ano se de wonum a bibia be kama na nipa dasani wo ho a emfiti anopa nkopema nwumre ne wati ho be 30 times eye normal ba se wodware wie na gise okofa afi na odi dwi ho a eno de yare obi didi wie no opose nani obi didi wie pe no orane ne nyina yare nipadua no ohia obi wo ho a aso wo yisika ma be ma infections or the session botom obi tia yare obi wo ho abonso wo kwan minimum ku ne nyina yare ye ba be kire wade ntia die ekire wa ne se nipadua no Nyankopon yade bi e wo mu efe ne immune system se enkuntia foreign material bi a ebegura mu na emre ebegura mu no a nipadua no enya we no nipadua no to homo bi efe ne histamine egu mu na abo adwen nka ye se bibi wura mu
na wama immune system aba abeko atia na omu kwa na omu ntimi a na wo bo nka yese ene e ko hwe growth amogedro no efise na to duro yasa to hwe growth amogedro na no ma e ma bibia ye kama ye no growth amogedro nche de be ya ahweka e be free yeso na ahweka no enoma be miensa ana enan na de breyen de di kan ye nya free ye mogem polycythemia vera omogem ye dura e ma oti wo ho umoja so tia e ma oti ho pa e na wo moja brebu mu yare a enso ma oti ho enti wo hwe omu wo hepatitis B no a omuti ho ye pa onu growth amagedro na eboa na busumi miensa bia na busumi nan bia moja wa ye esei ye ade e frɛ no bilirubin enti mi amfiri oni padua no mu a yare bede wani sese join this no e ma woti ho bebre enti wo ye obi afi na onu growth amagedro no a wonu ma abon sa odwunso no ye yellow eboa ma oyi saa bilirubin ni firi omo se de be ya ema wonti ho bebre de to so mienu enya firi enu anim obi wo ha wodi wie a obi wo di gari bonso wo puse neni wodi aduane bi a obi wo wodi mankani no wo puse neni no woti ne ho mesra wo nyina ya de bi wo aduane no ma e frɛ ne lectins nyagopon aye lectins de ahye nuanim se de be ya bebo nua no ho ban se ehye fom ana esi ho a ensei nti wo hwe abayire betimi ahye fom 6 months na ensei saa lectins no na ebo ho ban enti wo yi bayire na opam na wo de kan ho na mu a wo se hini ye pa na wudi a na ene o moja ne kofra enye moja nyina na ne fra ti lectins ne react a e ma wuti ho ti onum growth amagedro na ebeboa na nyankopon nim se nipa dasi ni bedi aduane no nya lectins ni ti wodi nuane no bi efe ni polysaccharide afra bayire hunu kontomre ni nuane no bi se de be ya wudi bayire na de to so a ebeboa nti wo hwa ye nananum first wo munya mankani a omo nsensene omo kokoro ho no mapapa mu no manwa se de be ya lectins monosaccharide na wo growth no e wo aduane no no ebetu na se lectins na e wo mankani no na odi a no aye kama ne ese wo modern Ghana mankani ani asensene ho enti wo bedi no na lectins no e be fra moja esa e di problem bebe ne bro enti ya hwehwemu di koko edi monosaccharide polysaccharide oligomonosaccharide afra growth amagedro no enti unum growth amagedro no na ho keka wo na ejawe enye magic enuani no e di fra no na aboa ama bibia ye kama di etwato a ebema wati ho bebe ye fa ne formication bronica formication a chesentatia a Latin word wo ha sentatia bi wiwiw wo ha sensonkron so bi gu mpa so de ekire wa ne se hormones no ekofom yellow enti no growth amagedro no a eboa boost hormones ne level estrogen no boost levels ne out se de bebe abibia ye kama na ahotie no akọ enti wo obi a wodidi wie na woti ho wodware wie na woti ho a mesra no growth amagedro no se de be ya bibia ebe kama gi number no ne ento akomo ne so 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32 32 enti wodi saa nuane no na wodware a de ahode no bi wonsuom a ye friend kinetic energy ekoka lectins no na react na ma woti ho enti wonu growth amagedro no ekoka kira adwene no saade bia wura mu enti fa na duro ma no wonu growth amagedro no ahokaw ana ho hene bia wo hu bia no ekọ ni yadi koko ni yado e friend xylem na afra ye growth amagedro no aye mogedro soronko pe ti wo ho na so wo ye adwuma wodi so briw wo ye adwuma wa awia so wo ye adwuma wa gya ho a no growth amagedro no wo ho na wakoma ebo peri de ekire wa de se omoja no ekofom akoma ne hia moja pompi onyabi no growth amagedro no onsa no na yo titiriti wo no growth amagedro no bibia be kama o tu ase twetwem waposo ye wo ya ohunam nyina ye wo ya sisi yare wo trafa akocha wo sisi ye wo ya wo no growth amagedro no a bibia be kama obi wo ho edura na dwo wontimi na wo no growth amagedro no a bibia be kama aduane si wona wontimi ne de yare no growth amagedro no ye nua ma no menstrual disorders yam ya dom mo ka ho ne ma growth award afi yesan de award na pie so de emfie du na ne menses mai onum ye ba bedru de emfie no menses ne mai ya onum e beba obi de ba no obode nsa no obi de ba tot obi de ba entwa obi de ba yaw kese mesra onum growth amagedro no a bibia be kama empompo bobo na epae ho asem ne ye kan ewura mogya mo de yare na eba onum growth amagedro no a bibia be kama udware wie na odi afi dwu ho a ho asam ne ye kan ye fe ne lectins no growth amagedro na mwa ense sa lectins no se de be ya obenya hoden ama ho ye kama
obi wo ho oba ana bema no watenka tia ira mesro hwe grow from Ogyeduro ne ba bi atenka na ira kohwe bia onko hwe ma gi number ne che oba bi obenya aduro ne bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 Asante region hani kumase de ya ensheda ensemre because be bi obefa bia obenya grow fan bi ato say pharmacy herbal shop chemical shop obenya grow fan Ogyeduro no na mom se wo akra ne mpatamu amisro ko Kanshi drug lane obenya bi wo Kinswa Keba Tinatek na naboache Angel Repash obenya bi misro asamanfo ene nyame adom adoso wo ho uko Ekus pharmacy obenya bi ato House of Drugs obenya bi ato ena Widama obenya grow from Ogyeduro ni bi ato wo kaso a misro ko Datus obenya grow from Ogyeduro ni bi ato ana Trap of Judah o station ho obenya bi wo temakoda naboache ena Little George ena nyame adom wo Spintex ko Escal Heba obenya grow from Ogyeduro no amasaman na Heba post office no opposite obenya bi wo ho kwa Albert asama kase nyame adom amen wo ho obenya bi ato wo suhuma ko NS pharmacy obenya grow from Ogyeduro bi ato agorasoro dofo nyina ko odan kwano obenya grow from Ogyeduro no kofoduafo ko Gapsin pharmacy obenya grow from Ogyeduro no insawam na naboache nkoko hillside na Antiakoba obenya grow from Ogyeduro bi ato wo sunyan akomoze green light na Capeba obenya grow from Ogyeduro bi ato takofo nko owas obenya grow from Ogyeduro bi ato saa na Prisia force nko owas wo takrade ako AA Mensa obenya grow from Ogyeduro no kemkosfo nko boachi ansa ene pena wo wi ne ba ko bisa Ewrade wafo nyina ko 1000 pharmacy ene Obroni pharmacy ene nyame adom tamale uko Alhaji PK Gombila obenya grow from Ogyeduro bi ato emre ni nti frame na menkyerɛw ba bia obenya bi ato ana wo question bia no ante ase a fresh a number 0244 59 65 32 0244 59 65 32 timno ahun so ho kika obia no mesra no go from Ogyeduro no na adanse ho nyame ya adom a dasane ye beba ne ya bo adanse no na ye hu se go from Ogyeduro aba ani abetra ye no go from Ogyeduro na ya ria esie e ha nyina enfrim tidie kan say nunum grow fine na ye fine if you say grow fine makes you grow fine Nami ensha papa Dr. Owusu Dr. Grow Fine and what say one mama grow fine twetwe enkomo no nyame ya adom abasane ye besen share bi Dr. Amen Ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi no eno a ena waso egusu a awia wutie no ma yentwa ye ho tiawa emra ye ba ye beto aso mi samre na medaso ya akola baya mi wo me papa ho ewo sika ena branche bi ehunu mi edindi Ibrahim Mohammed ti mi wo me papa no ho na wura no so onu so wekuma se eye adwuma to eye adwuma na yesa o di person simani so opem na me so meti ase ma nti no no wo ho no me wo ha na me so ma yede onu so no abesra me na me da so wo ho nti wo ha na o kan mi se mitimi papa fie ye mi yesiremni ono so yesiremni to ohun oba na so pere na o ti wo papa fie mema na ha na adwuni nti eye den a wo ye den obese me kwatena ne bra mo ho sisu ampa bra ne di betu mani na me so me ka che papa na me ye de me koe na odi me ko kuro bi so ye fire ho nyina ase ho so e won kranza na odi me ko ma ne bra te me ntena ho sisu ampa Maa Akos me tena bra ne bra panyini nchen 2 good years ansa na bra so na osunya adwuma wo so me magazine ha e friend Ibrahim Mohammed into still na me wona Ibrahim me no mu na yakua adwuma ya bibia te wo ma na asem bi besia te se me tware nsuo na me kwahwe ase wo nsuo na je nsuo ne ka de me kɔ te efiri wona me nya omuyitimi yi me ntimantima anya hwe me pira kakra na me sɔle na me friend kan se asetena wodi me betena ha wo so pɛ me dia ɛnde wo befa me bere kumas na wo se wo so da so hwe wo papa ase sa me so papa so onu so onu na di wo papa ka ba bi na odi wo fisire mu wa de ba ya nti wo ni ba bia da nti me nya dai me betena o me betena me nya de me ntra obra na ho kakra te me no nu komodide na okam se o ɛnde me nya abotere ɛnde onya dan kura sa me na race course so wo ho onya dan kituo bi kura e be kwa kotinim na me si yo me wo ha no kai odi ofre me kai so wanya dan bio na abrabon hya ase de be den e be manage ni sa me si yo mate te wo ha na me ye de me free
ne bram ho ne bran kasa na de me baaye so oba onye me ho ade de beto oni mebusuafo to ode me baaye duru kumase ha na me so me sole a na ode be hye ne papa nsem te ne papa se o ba we ntira de bia week bia na 2 weeks bia ye den wo ba ayi anyina so no se na ne papa se wo mu ade na wa fa oba se wo di na sie wo mfa na makumase ana so wan kan kire me na ne bran kan se e akola bone sem na wo ye nti enye hwe wo de on fa nche no ne o si yo wate te me ne bre titi ho ye wo kumase wo nti ye sa na me wo abusua fie wo ni busia fie ho te wo busia fie na bra na kanyem se ntimi tina busia fie o mo so do ne papa so na o ni workers for do so fie ho ntimi tina na o ko pedan kito bi wo soame o soame ho no bebe se ni market no wo na wo himna ni yede e wo ho no te ne mene no wo ho no kama abrante mene ne to nti ono wo kwana adwuma na me so makọ minya obi adwuma sa mena race course wo ntimi ko horo obi nkukuo me fele adwuma bi ye se eye adwuma bi a me ya e be boya mienu nya se wu ya abrante me so ya akola ba ya ne nyina wo ho e wo na abrante be ya le ye obe ya le ye nti mi kunu no be ya le ye mi ko kache na busuafo nyina pon se an se obe fa oba na watu afifi ho de wa mfa bu anya de ama omo de wo de mo mfa ho nti mi nya de omeye afede me sola me nubia me ho me sola me meko baade na ma yeden me ko horo obi nkukuo ana me so apia water na ma yeden na ma behwe brei te wo ha na me bra ne yeden me wo ha na me bra so wo akra o na me di na chi wo akra ye adwuma wo to ties nti o ye obi adwuma wo hanom te wo ba na wo afre me se ekuya na wo omute se wo kumase na mini bebia wo na me cheche me bra na na obae me bra so ampa me bra ba fi honom me kunu ya miss felisa me kan se me kunu sa me kunu sola o ko toilet moja nko a enti me pesa me bra be hu se me bra na me kunu yere o hyedem ho enti me bra no me ne tina valendem ho na ye de ye kasa ti edi nkoman wie na me bra se na akonta no wo na me se wa akonta na no nya wonte apu na o se me ni pa boni ni sa na akonta ya na me mbo na mane ni me se ma bona ne bra bie pu no se akonta sa wo yale sa na opegya no se ya nko hospital na me se miniska bra no so o pa bi wo honom on so wo Accra road o sa kuro no so me re fi kakra che nti onim sa mala no so ye bibiduro nko anye so ye dinsini o ye bibiduro nti na danfo no obaye den obaka kwa ka kire na odi me akona wa ye de wa fe no fon so na mala se o mbre fi onfa no nko ye nyina me dia branch ko me bra na ko bo ka etua wo ye kwa 1000 oni bra na ye lorry fe di ye bia otua ye ko duye na aduro ne sa giso ye beto asianza ni me se me kunu o ya woni sika na bra se on di enye bone se na kontara no onya hoden ope ena o ye de otua sika ni bi to otua sika ni bi ma na chese wa odi na to aduro so ti na otwi bia onye sika na odi ayede ti aduro ye di aduro ne bedu fie na o na ne ho aton e ko na watwi mienu mi kuru timi ko adwuma abrante timi ko adwuma ba na me so me ye de matuma kuma adwuma ti wo ha na sika na me ko gi ado no onko hobi saa ne wo ho saa nti me na tina so am ho 5 good years awa ma na kasakasa be simini ni ntemu ti kasakasa be simini ni ntemu na me ye den me ko ma me no ho ene me ko ma me no ho na me ye den me ko tenae ti me ko tena ma me no ho no abrantie ba ofire adwuma be na masasam ni manyina ni bra mo de nkra wo na busuan fa sole a mo si an me wo ba be na ko fa de dada be ya mfie num mfie nsia 5 years sese minya wo de bi omo kasa na ayeso mu bu makuja me ko be bia na busuanfo wo mazi ho na ayeso mo de awas ma de etwa me mpoa ena me na brand be nya kasa me same niam ade ko kurutachi wo no ti me same niam ade ko tena ma say you can like a show no ti me say we feel show no abroso I like it you nya me nshira pa what if US in a buy but one fa wo din anto aso mama was what a wicked world. Ladies are suffering in the hands of men and God will never forgive them. Marco, God bless you and your team and bless you more. Was and Marco, my husband have the same sickness and spreading it around Techiman and its environment. Forgotten us. I have 4 kids and he is working under ECG. I don't have always contribute to your donation. Okay, GBU. No, so the no say Maa Akos. I'm Helena from Suhum. This man is crazy. Yes, he is crazy. He will be best. You say, oh yeah, dying. Fatu asumani. We or you read the oh yeah, oh yeah, wicked. Oh yeah, wicked. My.
ama ye ko dwa so ni akodi nuane papa home sweet cereal lagoon mix sawa adwama so bomade na wonsan count dia no pa breakfast ne tentem no aka ne tentem hyehyehye no atebia mankwada no wadi wankasa so bebubobi na dia kwa onwuma so Tom Brown wa womde wheat emo ana so ya bin safram na won ma yenti emu ahwone no edo so papa fiber no so wo mu a wada sane udidi bia nkwada ne panifo nyina eboa pa ma ne paduan eye kama wodi sija so a no mo meet aduasa na ye ready for esi chene mereke wonom na bibia enkoye emfama poku trading edum pampa so edum PZKO eboa kwa offense tano so na tonso ye benya bia tom 0246697358 0546921728 afeida kwa 360 eso plus ano ewe adwama so ye frɛ no ahomka heat patch enam heat ne wo mo nti enom de heat patch no e de ato aso na so eye plaster kakadro wom cinnamon afe herbs ahodo ni nyina ne wo yire wo mo de ahyem eno te honam ye nyina ya na de bia tare bia ya eye wo ya no so na aye ho adwuma kama wo ye ba na sabre wabunsa wote ya wa wo de ane so bepe plaster ibie na wo de afam wa ya se ho hye watade agusom na ekwa wonwuma so ebeboa pa ama ya no etuase akurakura honam ya bia ba so se wa brewa anasa kokura wo fie abre bia ne nkotodwane ne sisi ene ne mpom ye ne hojohojo no eye plaster wanwaso ya pebima no na ento ne ya no ase emfaman epo emantem ye be kokofodua market Eastern Chemist Afe Chris Pharma Mikado Pharmacy after that pharmacy New Tafokab Royal Pharmacy and Afe GB Lifeline na ya kwajia dia enkran Pharma George Pharmacy and Palace Pharmacy 0599991149 0599991149 wase ahumka heat patch ene honam tutuo ene ya nyina da away na saso so ana mekanfo ede a chew se Rocket Clinic Limited Kumase Alaba abu station wani siko house no edi animhwem ehwa ana omde no papa ba adwama so pacum capsules eno na ebua ma mema gina won na so Janicare 442 ema nyina da yusu bi ayemesima Ven capsules eso etu hunamu a ya na edwa woni ya nyina se edi afri nipadwem afa Medfagin capsules wo mo de abeka ho beboa ema moja no edi afrusane ye ewo widium arthritis ya de etuase de na dwuma den wadro no Medfagin capsules won so a ene wo ye ball boni sa wo ye ba ana bema tumrika ne ade no wona ye frichi na ya no ekona ba edronom Medfagin capsules abrewani akokura jogging 0248885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services Dr. Grace Bodu Belefo woman maamene ewadro se eno to prostrate no say cancer na enlargement ya bomode afa ko na wonto ase emfama enemu saye de enemu mreye wonu wadro edi to ase kwa emebie modie no ya wo ho asem anase wo ba fibroid ena tetewu a eno so Grace Gift wo ye ba so ahye no so say exclusive vaginal semen no be kono akoyo de typhoid fever malaria also yam kro ya de ni nyina da ano adrom ewo Grace Gift na kachema moya de so enkyese woni adro ya de bia da ya afakom se wo kuma se nkwa de ohwim amanfro barekese kwa no so enkran eso do ani bechem ewo new achem water petroleum bungalow one family life international school edi animhwem 0543320030 0244126123 3p garlic mixture bibini ne dro nwanwaso no a garlic nkwa wade ya wanfa nsu amfra na wanfa nkaja vitamins and minerals no ahyemu masɛ yatam vitamin C no so etemu enuti apebi no nompa enam se ebeboa ema blood system ni akoma na aboyie wowo dia no high blood pressure anase fichikromu hawo anase sugar level no ene kosoro kese amro stroke yade atma diogunsuo ntentemo ene diodidi kakra bia na fu ahura na chase gas ahyemu ma 3p garlic mixture dredie chese wono nom ne dada yade ahodo bebre no a ene odase no bede ho ede afri ho P-Work Naturals ene de aba adwama so miaye bi ede se dani heba misi heba kolina kapidank ene Angelos yebenya bi ato pharmacy anase chemical shop bia eben wo bia no ya no abomodia apinche ho ba bia to bibidro bisa na won ema 3p garlic mixture na channel swim se edroi ewo glass to mu a ehwe ho a epaye eno na ade behunu sampa edroi ho asem ene yekan 0248928824 0201000021 Karensic Ventures enu papanie enu ani bi hindi heba mese to malaria typhoid fever and diabetes asem eboanso pa ema pressure no eteso krakra emodasani wode hom Zahara man capsules be ma begina wona so ema mema ye no etimi edemu a ene Zahara nre anopa mienu enwumre mienu udidi bia no amomene na ade aguso ebeboa pa ema mema ye no etimi agane na so afesha no so esawo yobi enemu saya
de egu ani mo ase na wo de na ekɔ na ba infections obi on ma wo ye ba just secondary school no kwate infections we treat ekɔ na ba enro na ba e ba beboa pa ma so watimi ade hom eye nro mienu na abeka bomo Zahara mixture ena Zahara G capsules ba ko ye nsuo ba ko ye topaye enti wunya to bi say ya said instructions egu won no anom fa topaye no ene nsuo no bom na memene e beboa e ma infections so a wo treat a entity na asietum 0246 348334 0248569335 Name ensha ama yabesen akodwa so ebiem sabre de mema abega for akwaba na fei yemfa enhyehyɛ so a eno no eni braba obeso se eni bra scam to the bian many abriye papa because ensem ni bi ho a na Ibrahim ya na wa shedi pa bufu na ya papa na emom no ensem ya bra maka cho say ye bema mo update no ai and said ye bia no say ye free straight away hospital baby ye ni aba no se ba na de no because I no pay me say dama Ishmael say on friend no na enhwese obefa ye friend na on peke si ye numu say eniema ekoso na say bia owo theater ya wo mo ye operation no me ka che mo say obi a wo koda bia no okonu nkotodwa ni mu a omompaye na onkai no ewo empai bom esan say eya na enye easy sa operation there enye easy nipa dua mu na ye din sekan ne ho niema ekopapa no eya na enye easy ntimeka che so obi a konu kotodwa ni mu a na wakai nua bayi ewo empai bom san so wono na ekwa aba na afi wabehwe abusua enkaye no nti ye friend no aye nya no die yenim se ne magusu ekoso ye pepepepa evangelist edako na waka hospital akɔhwɛ sɛdeɛ esi ekoro eno nti se bibia eye successful ba yenim se ye nya nkopɔ bibia be kama oh ya ebe ye successful reality as echina ye san edi nim on my sense form ebebro da bi nya me my sense form o ma ye ne asofo ne asiefo ebi nsi wa hada ebi so ebi nsi da nti echina ye the update a ye ne gisem na ebebremo de afa ho Pastor Julius Akwaba amejoso na akua Akwaba Evangelist Akwaba okay Pastor Julius ma yenhwe Ibrahim Mohammed na Paulina akua Akoma FM amechati efunya mecha the original superintendent Reverend Augustine Kofi Bempa ma Ibrahim say na omoya na say sa di we na apie na bone edi akire no bon say ye de akosa ayifu nyina because kwasi enkomo ordinary phone so kasa nyina no asa sabi na dwene ya out of material so ana ya de adefofo ahye ne tirimu ese on fa sa ade ne nkasa oni ba tena se me ma dwene mu de ma me hu ne se na onim se yare no ho na yare na nti ena o sa ba return me sana me ma revenge etu busa say na obaya ya oboni bi ana no na me de pa na pese oyi ano o se onya me hwe no onya oboni bi ade ama ade nti na wonim se etia ga na mra you dey ba bi ade ne be gina no so wa ma wa hu oh say COVID by na ye ka che obi ase obi amobon ya nhye dem isolate yourself ni ade na no smas ye we ni ade emra da ho I want to say now we ba only be say obi no it's against the law yes it is say yade bi say yade bi ma say wonim se me yare ni wa kwa ba we are say nyina na yare na me de me bi hu ne ntam ofui na hu ne ntam no ade no wa rentiti na wo de be say obi ba ama na sister yade video to so say munyina mo hwe oh yade to so sebi de bia na me ka se uti ha bi na se wo mo ba na hwe sebi o wo mo mobro aye na o mo tia uti o masema enka wo mo ye o mo saa no se nipa wo do ye o mo saa no we o che monsam se ebi asebi o monsam ko no ba de bi na dum bonu ni tirim na tim odin na o te se monsam eti uti na o ka no obi ni ma na o mo ti radio so o ma no ya na se ye wo se na te ha and say you need mommy ya and can mo ensem ho see you guy will be class so one met na ha me say ka do obeka kura nka obeka bro oh mesra ade na boss ya mumie Muhammad ade Muhammad ya mami wo anye ni yie
wa minim say apostle na say onua tv de ba bia o apostle for wa emomode pass ye be chiakoi na ono so ye na adwen say oh mama say no obusa say ade yentimi nka na fon so ana nam say sabi asa Muhammad na adwen nya adwuma asa na producer fair reporter no wa no asa na adwen nya adwuma ye no mka se ye di agro ha ho utimi mfa obi e chapre en shawo nsem nya ni sei ama sister ye brese na ro so maka wa say on fa furu mpom fra musa me say me ho te say mpo ono okoji na edro se fen da na okoji obadro ima no no ogina so what eti den na kire say won sheda say wonim pass wo yare nti wo de yare ne ba be ye no wakọ na me ya say ono so ni Joshua ejaye on ebi na make ma bon sam yo so be ye wa kwa obefa so a wo be jaye wa de pa no wakọ na wa de kam wusu ko ba bi wonim sa wo yare a obeso wo di bonni nti wakọ asa twa na sa ba say oh na me no na te da ntenya hwe wo de wa wa kra no no so akọja be ma one na etie asa na wa ba betena ate no wa ba be ni say ma mesre baby Muhammad wo biara sari ya to nka no opa mo ntie na wa ntie a ye reporter say wo wa nyina ye beti wo gu na kwa ne be fa so afidie so no wa hwe a na sum anwono da Ghana fo mema mu bu ma kwase ma ka kire mo munye careful no mu wo nya fe o mu wo anya fe da efise nya me otua ka no mfa nchamo ma busua mu amamre ene ma busua ma busum emfa nchamo efise abusum ko nim say wo ye obi bone a they will come after you wo obi osum busum yanko busan abusum enti mamu hadi behind ene ye amamre say ene ye kum ye ni say ma me wo ye ni say ye ne papa mu na wo ye bone dia bone na besa ba wo fikire Muhammad bra na yensim komwa na kwan kro be fa so be hwe o yere ma ne ho atoro no o ya fra mo timoto so sa unia ho de anka timoto so a enfrema bo fa no de o nya duro no ma wo ya kama wo enfrema na se ma onu nya laduro no etiri wo de tidia na wo di yobi etiri wo de ma na ma mi so onu nya laduro ma na se nka akro ntimi mfro ma so yi kana wo de kwaye ba foforo ho ade na wo sanje aduro ma sa ba wo fa hwe nana sa ba we ya ade na ntimi ni fa na dwuru mu do kama okasa o bo na ma na se de ne hawa ya na mo jeje ni pa wa asase so sa ana mo ni pa ni ya sa no wo ba ya be kase na men fa mo ne nchew wate amen o fa bo ne Marco o baba ko Marco family your friend Jacqueline Pokia and they in the birthday okay Jackie happy birthday Jackie Jackie ma happy birthday oswa na bo aduma wow o tumiri kama ayana I'm sorry obe atlet ya na me sha koswa na okay when you ayo happy birthday I mean kan ho emrem pa obetumiri kana kodu ba bia opese odu bia we Yesu die mu amen Marco enne adesua we de wa mehwe bibia wa metie bibia aye no ko sa ko back ne ko hwe na adie we adesua we on hamma pa my boyfriend dada jantia even jantia dada asa be ma no unse woni nne wo ho but wa ware o ana obi be ware wo kwa ware animu no de na woni ne twempra na nioma bia wo ye ma wo no na wani ji na wo kwa ware animu no so no eniema bi enko yie kakra wo eno ema ne sheda to ye bo ase fafon na ye ne sa be ma dada no x no awa ya no komo bia awari ni enkomo bia mako ba ku bi kura betina hada no wo kai se oni ni kunu no edi nkoma na oni ne x no e bo nkomo fa ho nti de ekọ bia na obo na mane afa kura do se o ma kwan ma ne mre fie mehwe ne ma no eye adia ha ma pa bebre inti so wo mo ahwe ye pe wo say x no no dia fa ho ti afa so x no dia to afa ho because wa hu kunu mra ye ehye ho inti wo no so be chance ye se wo kunu ma wani nji a wo chance na ofele ho
ma won sra no ahya ase na wo fele ho on sheda nto ade bi ma wo a no ahya wa sheda wo ex no na o fele ho because asem na wo ka che no onya wo de utiri ka fom say kim o se kwasia me na mba be waro mia me nware me ma wo kuna jaawo wo wi a wasa baba bisu wo be ni na musa just a bema foforo bi na nyame nkunu mmobọ a wasa baba fa wo na de wo jaawo no wo ex no de odada ma wo kunu jaawo no o nware wo da enti na disuyen oba bia mena bi no mna mehwe bi na sesei no emema na yo mo agire si emema bi ni si ebia si nyansa nyina egu omu tirim enti kwaya obo be fa so a obo be sisi nipa no eye bebre shetus one pa say say Ibrahim nim na Ibrahim nim na Ibrahim nim na Ibrahim nim ne ho nto no abrabọ mu da pressure ye de be ma no Ibrahim wo ho nto wo wi ase da boni we ya wo pese wudie no na sister we ni hungun zugun kra ekuta wo ada wo be wuo no wo so sha ase e tro wo sama anse to ho wo so wo be wu bi ato ano wo so wo be wu bi ato ano kwan ya wo de ne fa so o so wo hu wo ka che wo se o wa ware wo se o me tua ho mo ene me do ka se bi a wo ka me do ma ko kra na wo ka se nka sa yi sa ansem ni nyina free mu wo sa bi ni nyina egu apaso kama na oba wei ba ko na wakofa na chese onu ni yare ni bi o oni yare ni bi na wakofa na ade na ba be hye ho enti ka wo hwe oba wei a oba wei oni ahemu wo ho oni nipa eye no ntumi ngie eye sika na woni bie enti sika wo de ko ware sa oba ade na wo fa hwe wei Ibrahim ewiase de wo betwa no sese wasa ko fa sa ba no wo san hwe no o to mo ji nipa mi ensandro wuji se enko wo hwe we na ke nipa mi ensandro we ne je ono ne je na oba no so like ana wa ho sa ade na wutiri mu ode nsa cha se hwe de wa ma oba ya ye eno na want to mintia we eno na want to minjia no minti na wa ye sa no eti se Ibrahim se wada so do we ya se wa ma ko ba pro ka me ne be ko wa me de bo ne ga de so de wa ukromu a me ne de ya se sa ne nyama nyina aka no ne de ko no wo de jano ye ba kire Ibrahim se bibi wo wi ase okay ware nine say what the banchi abom bro story way e friend banchi abom me see was one wo hunu see ya fat so wa maf ayi e brada wo kuada ya wada and a weekend obehunu na eniema egu kabom near the neighbor oba ware nine okay and nine near the neighbor evangelist ready ma that say enchia me bishop name is no secretary na nyame nhyiram wo akoma pa mode eye adwuma wo Methodist asol wo Kumasi diocese mama afutuo bi na mpese me di ma ye nua ba yi e ma bi kosa situation nim se me tiaware mu pressure ba me so nti me jai me ko from frying pan to fire udwane nkrane no okoto jem enti nka de wa be hia nka wotena dada no mu a wo kura no di wani kura ontime mbo opa na ofi no opa onu aduane opa na ma ne bidi opa memma no ntokwa na mbo ko a we emfa nsusanso boni bi emrew dan say ye titi minti ma frifie ho me ko eno na brante ntimi antena Jerusalem a o dwane akọ Jericho ya akwan finfin ye bu no ku no se nya kwam kani ne be shi papai Samaria ni ne be hia no e fa no de ne ko ya wo sa tibia ni ma ye be sere wada asem bia no e ba ye de akuma e na e ka na wo de yaw se wo free mu me ko ha me ko ma ho ato ko ahoto ni wo se wo pie ko ye na bonsam so sumai o se de wada ho kwa o ka bibi obeti ase na ko obi abaye wade 10 million wabaye won wade 10 million no obi abase mi ko tua 20 million na majewo ese ni pano so krasa na watna wa nya 20 million wa nya bio ene baba ko brother ko bu betiti mire bi na ya nti na se no se Ghana fo e kwatre kwaso be ma ntuma tie didi o
papa ibu ye be na ya ante na onu kra na ne yakɔ na kwa me ho ade no ansa na me ne wada ansa me no wada kone kotua so no ne ma na ansa me ne wada so no ye be sra tiefo ne awefo tresem na kanipe fe wo se akɔno nyinsan ya wo bone wie nyini a na wo enie ye be sra mo Ibrahim de me ka kire wo untimi bu nkrofo nu ama no kwasea wo nu ama wo wo nu ama wo na de wodi ye obi nu aba no odi be ye nu aba wo hu sa abrabo ye to ball bodan ho a e san be ball de ye me yama kuma ye me yasisi akora wo kan se wasa akofo ba foforo koye ne ho ade eja we wo ho won de awuji aduro ma no hey Ibrahim o kan asem ya bi hye ho o so de ugye nyame o modua on asem na waka no chance ye de antoa ene bochire wa de jawo ye besre Ibrahim na otwe se ne fa ne na ma kan fa busuani bi ka ho na nya dance na bra aha de wo ba ekukuru se de ye kama ne ye boko na asomdwe mra ye da tiefo ase medase ewie mechia obibia mechia atiefo ani ahwefo ene ewie se de o hwɛ mi ana de o tie mi na ewie eni da so herbal clinic asoye ena ye dru ha ene ewie ye de se wa hanoma empempi no obi bisa se ana de o tie foforo se eni da so de eden enom ye eye ani eho haw enti ene wa ha se wani na eti se bia no mesre se obenya adaje obegibre na wa frɛ yonko na yonko so afrɛ ne yonko na motina se na motie ebia na wo chefa wom ebia na obibi enso echefa wom yewia me de numbers ne betudwa na wa frɛ na ebia na pese wo ne ye ewo ensankan ebia wo ne yaka na nchechire movie nso a yetumi akyerew enidaso herbal clinic de se enidaso ewo ho ema obibiara ne hwan enye wona enyare da bi wona ewo ani ho haw wona ewo ani ho haw wani ne sania etie bia so akenkan bibi ewo twerekunkun ni mu a eye Job eti eduasa miensa yi mu enan na wo se onyankopɔn honhom na eye me na atumfo ahome ene ma me nkwa kyese otumfo ne home ne ma me nkwa dia Erwade de saa nkwa ne ema me na wamfa eniyare enso anka ho ndi se wani eye wo ya eprunsuo anase aye kokɔ emoja na wabegina so wani no mfa nhuna de aye obisi wo hwa de wo nhuni ye se bia wo pese wo kenka de kwa gese wo de kwa akiri anase gese ben wo ebo ene wo wani ne so wakɔ hospital yese cataract anase glaucoma yese ntini ni bi ena aka anase den bibi na abɔ wani ne so ena na wampe ɛho anamontuo bi entina fe na ayi ne ho a memma no enhaw so wote enidaso herbal clinic enka bebia mede numbers ne betu dwa bia mestre so befre na bebia won de ben wo no na won so wakɔ honom na ne aba bedi nkomo na wakyerɛkyerɛ wo nsɛm yasoye ena ba yemfa aduro engu wani so yeni aduro a yede ma wo adigu wani so yede ne yede o no makɔ ni paduam na mretia bi mu akwakɔ wani no so adwuma ne we ene ya na nwanwa bebrebe no fi sɛ empempi no ankani yare de sanka wunya anka de aduro egu wani so nanso ɔbɔade no adaroma ne nyansan mu no ene adom ɔde adom yempani ɛma ɔkɔfa asa adwuma koi ɛbaaye no ɔno ɛna yɛka ɛho asɛm no yenimye ene yaye bi nso da ene yeye no nso edi nsunsu so pa enso ene baaye ndi sɛ wani ne te sɛ no mesrɛ sɛ mede numbers no ɛtodwa frɛ yɛn na baabi bia wo bia na ene yɛn endi enkomo 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and I say 0596 19 88 84 message is bio 0596 19 88 84 baby biara wo hwe me efre message say me de in directions and say locations and so air tudwa message so wa santimantem hanoma ye wo kwada so ye ne estate park ene bo ho pepepe ndi so free so fulai ena eba anase free santase runabout anase free oboase ena eba na mestre say catch driver ni say o ko so free oboase na eba udu santase runabout a o say o pe car e ko so fulai na wa catch driver ni say obesi ewo brotherman
wo de ka chen se obesi wo brother man so osi wo no ma frɛ yɛn baabi bia ogine bia na ɛbɛba ba behia na yɛde wakɔ yasoɛyɛ so ofiri so fulan so ɛna ɛba wo de ka chen driver ni so obesi wo brother man hɔ no ma bio usi a frɛ yɛn yɛba behia wo Accra nso yɛwɔ Walako Junction anase Tabora Laji Walako Junction ɛhɔ hwehwɛ yɛn abehu yɛn ɛna Takrade yɛwɔ Fijai Road Kojo Chrome yɛne Archbishop Quarters ana Port Quarters oba ɛhɔ nom so a ɛhɔ nso obehu yɛn nti sɛ wani no ayɛ den yɛn kan hunu sɛ eniyare bebrebe ambɔbɔ so ne nyinaa no ɛwɔ nia ɛde ba ɛsikyire yare etumi ɛde ba ɛyɛ koko etumi ɛde ba ulcer etumi ɛde ba hypertension tumi de ba oba ne bema enanhia mu nso etumi enso ɛde ba ɛyɛ pressure enso etumi ɛde ba nti ɛna ɛsikyire yare enso etumi de ba obi wɔ no ma ɔse mani ayɛ kokoko medanya ne ye mani sabo bi atoso a ayɛ kokoko ɛhyehyɛme a mesere sɛ enkae bi ɛna ɛbɔ no mentena hɔnom ɛnyɛ nhwɛ ha ɛma wani ɛnsɛe no kwasɛm ne sɛ ade ne sɛ sɛe a ne ko ɛden ɛni sɛ onya hunu nsunsuanso ana sɛ onya hunu signs ana symptoms bi sei na tutu anamɔ ne bra enidaso wɔ herbal clinic yasoɛ yɛmfa pepa abotre no kra ani kristosom yɛmfa enkyekyo nsɛm mu na yɛnhunu baabi a ɛhaw ne wɔ ne yɛntu ase ɛmfa ɛmaw nti sɛ wani no ɛbɔ ɛna asisoɔ wohwɛ ade a unhunu yie anasɛ wohwɛ wani kosua ne mienu a baako ayɛ kɛse akyɛn baako ɛso ɛhyehyew anasɛ bi ɛso ɛyɛ otum wohwɛ ade a na ayɛ sɛ ayɛ prekesen atu abom a mema ɛno no ɛha anasɛ wowɔ hɔ na hu sɛ wani akyi no ɛpopo anasɛ ɛyɛ wo ya mesere sɛ tutuanamɔ ne bra enidaso herbal clinic asoɛyɛ ɛnyɛ yare bia anasɛ ni yare bia ɛne yɛde aduro egu yɛni so daabi ɛnyɛ ɛnokorɛ saa ɛnyɛ ni yare bia ne yɛde aduro egu yɛni so mesere sɛ wode aduro nso egu wani so bebrebe na sɛ wonhunu ho hwe a mesere sɛ tutuanamɔ ne bra enidaso herbal clinic asoɛyɛ oba hɔ no baabi biara ɛhaw no bia no yɛbenya abotre ne akyerɛw sɛ aha sei ɛna wei ne wɔ wei ɛna kɔkɔfa bae sɛ yɛsikye yare na kɔfa bae bɛka akyerɛw ɛna sɛ ɔba hɔ no mo nso a sɛ yɛntumi ɛmfa tipae aduro ɛmfa nsa yɛfuru yare yɛfuru aduro daabi so ɔba yɛ so yɛ a ne yɛkɔfa w'ani no haw ne bae ɛno ɛne yɛhwɛ ɛho asɛm ne yɛka mede numbers no ɛsan so ato dwa bio mɛsɛ baabi biara a wotie me firi anaa wohwɛ me firi no frɛ yɛn na ɛne yɛn endi nkɔmmɔ 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and 0596 19 88 84 0596 19 88 84 mesre baby biara o hwe me free anase wotie me efree bia no se wo animu haw bia no e mane haw obi won mo se makɔ hospital e ma doctor ka chem se mintin mu baako ate e ma no en haw wei ene ya na yenim ye ne ye mane bro enipa adwene ne nti ase so no mesre se mentena hɔ se na me kan nipa duane se nwu ya eni kwan se wotena hɔ ema wani enso ewuo wo de wakɔ hospital doctor ye ne hwehwɛ mu waka kyerɛw nanso wako abrɛ na se wunya anu yie papa bia mesre se ode wani ebekyerɛ enidaso herbal clinic yasoɛyɛ se na mdi ka en kumase ana santimantem ha no ye wɔ kwada so ye ne estate park no ɛna ɛbɔ ho pepepe ɛna wokɔ Accra nso a Tabora Alaji Walako Junction ɛhɔ nso ubehu yɛn ɛna Takrade Fijai Kojo Chrome Road ana Archbishop Quarters ana Port Quarters ɛhɔ nso ubehu yɛn nti wani no ɛyɛ ɛtɛ ɛna esisuo ana sɛ glaucoma ana myopia ana sɛ yɛnka brɔfo no bebrebe sɛ wani ne sɛne etie bia na ensuo ɛna ɛpro ana sɛ bia ɛtwa nkyene bebrebe wani no na ayɛ kɛseɛ wodanya ne yɛ no obia ɛmfa atwɛdeɛ ɛmmɔ wani nanso no wani no kɛseɛ ana ɛyɛ a mesre sɛ wobetutu anamɔ na wabɛya soɛyɛ ne enya abotre ɛde ɔpepa adagye ne abotre ahwɛwo ama onso ohu atɔ yɛnnuro no sɛ ne medi kan yɛmfa engu yɛni so yɛni adura yɛdigu yɛni so wode wobaya soɛyɛ a yɛmfa aduro engu wani so ɛne yɛni ahwehwɛni wa bi a ɛde mawo ahyɛ sɛ fa ne fa kokosa wani yare da bi we ye obadeɛ
adaroma ni nyansan mu no ene ne tirim pom no de ode adom yen ene yen so ye de bi edom Ghana fo ene ewiase ama nyina yenimye ene ya ye bi nso eda nti message numbers na start to dwa bio na mama mi mu so bi say yese anoma o chedua so a eboa na obeje 0559 90 12 34 0559 90 12 34 and I say 0596 19 88 84 0596 19 88 84 obi bebusa say enidaso wo heba clinic eyeni yare nko ana mestre say there be say yes iche yare say ye osa eye eba ne be mamu enanhiem ana say hypertension ana oba opa edoso mestre say oti enka oba yebenya abotire na yanhwehwemu ni aboa ama wonso wadi nkunim medamase nyamishra mo papa ha ya kuma 87.9 FM ama bejeje na FM no ento aso ewa ha ye bia yakwa homa ne so ene etiefo akodi nkomo ba papa no BA Ventures eguso eka wo se wo yobi a wanya mfinhia no edu nwotwe ekro se wo ba anase wo bemma no bomoden se wani je ho se wo ye marketing anase sales promotion dia ene adwuma beda ho pa nam se wo me adwumaku a won mo kuma se ha se sales ene marketing promotion ho adwuma ena won eye wo mo pa adwuma ye for mani mema wanya mfinhia no du nwotwe ekro ene mo aye adwuma bosom ya katua ne emodu papa wo fra chichi na wo ban so a won ma hyehyeye be ma ba bia da kama 0554815911 0598921817 fresesia na ene won ento ankomodie no eso Dawood Herbal Hospital ehwo ana sahwini no wode enura hodo bebre no aba adwama so Dawood 360 capsules betu sisi yade ne sasabro no ase afa Dawood ointment nso eno so eboa ema sasabro waposo ena face sisi yade ne nyina no ebetu ase na ahya no so se enure ye kabom eyusu bom pa sade ebe ya yaw nyina no ye betu ase ede afri nipadue mom Dawood Herbal Mesha enso ebetri to malaria no ede ama kama na bibia akoyie kama ede ama eno ntisha no hwoi sa wo ye ba pemfo anasa kwada wonyanya mficha no edumiensa wo ba tan a wo ma wo ba no fo ya hya no so na twe ho FFE enroi ho 0244886437 0244886437 0201681717 0244681717 Alaska Star Enterprise Ghana's #1 wallpaper center ashaya won eton wallpapers kama e wo man Ghana mo enonti kumase ya eno won ma be pie na so niema no won ma bomade de abrochira ba Ghana won ma kra niema e de free Germany, Canada, Spain, USA, France, Italy, Denmark and Sweden. Do here wallpaper, blunt curtains, afei epoxy chemicals, original curtains bars, and afei waterproof chemicals. Efanani enchemo ewo kumasi dum. Mrs. Anoche Plaza, Niema Papa, wanum edi biaba Alaska. Etufo wase wa baby na promo edi atwa se brabetu na bomremo na kwaton etiso emfaso 0554114878 0268419596 ofrepe Alaska Star Enterprise. Ebeje was so New World Scientific Clinic and Diagnostic Services, Dr. Pneumonia, Penis and Womb Repairer. Wabasha wonwa siese wa wodi an kama ama wonso oba enija ya ochefam. Afe be ma so otede moye mre Dr. Beshe na wasiese o kama enro ni nyina one my research e de afa hom. Eti yade an mentu di ma bobi ejebi wodi abomoden na afa wani chem e woni wat na hwe na mse hode scientists akuku dam e na bre bia wo mo ye research e de fa yade hom. Lab and scan so nyina da machines papa gu ho a wo mo eye bie kumase wo mo watonsu Monaco Junction. Woni adanse rural bank e de an enkran so bomade saudu ani be chemo e wo circle enam se nei wono abepie mo pa e wo nkran ya Kwame Nkrumah circle Fotorama wonom e ben go filling station na woni NS chemist e di animhwem 0244087687 0279087687 Sankofa natural spices yesi bibia ye kama pa wo hye enti a wo so didi ye spices ahodo ande bebre na wo adwama so na so de bibia ye natural na wudi atim sampa prakese kakra enketenkete kakra so risa form bibia ye natural no ye friend no Sankofa natural spices aduane bia wono a se wutu aton wono anuane no na waton anasa wankasa kakra wono a edi wo fie no de obenya mu ahoden no asafa mu taste afa mu de no eye spices a wode baye no eye Sankofa natural spices eti bomoden aso bepa bia no wade di kama 0555
0555-603-143 0555-603-143 na Bell Park at the tissues ahodo abedwama shom Bell Park esmen kancho say ni tissue ni de eye kama wanom ewo tea rose eye soft but not weak eye strong but not hard bibia eye perfect what they say ho atum sampa ekoyie papa afesha no so asa kitchen tower no so what the pepper say eye kama utimi kra sa de no nsuo no wachemo kama na wasan e de ato so e de udwuma afe packet tissue so e wo hon ma wonam kromu a eno asa fifre ne so ne wa wayi bi na de say ho entete enkawanim eye Bell Park ena de aba adwama so nti won so bomoden na gi number we ne tuton enam se adehye ne je ho pa uton so e kontem 055114 4400 0551144400 eye Bella kwa wa mo ne pa wa mo de aba adwama so ne bia na Health Alert Clinic so esmen kan chelse wonum e wo all said do tatahwe o my Ghana yaje wonum atumpa afra se nkwa na omje abasobode yade bebre so anu adro e Health Alert Clinic womoden na fa wani chem anam se womode organic product and herbal product na wonum akabom edi dwuma madina kaso apokuase shaman na takrade womoden na fa wani chem 0242518893 0242518865 ofrepe Health Alert Clinic empanifo ankasa ebeje woso Eve Labor Pad eso aba ama abata nyina aye guy no te we ba penfo nyame aye wadom time no aka kra bi na so be kwa wo so abomode boabo ho pa na boa ho ye enam se Eve Labor Pad no eno nom de siesie ho oba we ye rese kama infections bi anko famro enam se bibia no eye organic and frafra wa bia enim 0550000990 0302224843 0244310620 and watch no ya shano so say awo papa de o ma wawo na wo so ani age ne friend Dr. Marvel Fertility na so ye no eye Dr. Marvel Fertility Herbal Center awo papa ne mra ne eno te ma ne mema nyina mopa wo mofa moni entrem enam se wo siesie ma ya wo de emienya wo ne mema so no low sperm count ne nyina wahwe aswa no e de ama wo akwada bi wo fie no achare fom a bomade fa ne ko awo papa nche na wo hwe akwada ema atonso esre so atia bisabase Presby School no enchen ho a 0244411099 0277741618 wo frepe awo papa ejo so sikasemu a ho kire sikasemu dadwene quick credit investment sort out o my Ghana mu de baabi a wo pa besi a wo mre ho na afa ni tua no so yes simple na interest ewo from quick credit investment eno a eno Ghana card 0302200390 0596920833 channel so say one more besiam ewo internet na eso na ye bi se brai ewe ye bre mo bibi bia da pese obo ho ban wadwede no ho ban o ma no pese obo ho ban eduabo eduto ene no mi bia no bomoden abranam se na de ho hu adwuma nko ene oye agona saman ene ebe hu na ye bi ekira kwa frɛ no ana se wo shop na ewo 0243134535 0557667510 yansha no swen say ahumka hit patch no plaster wadwama so wenye plaster keke plaster enro ewo mu wo mo de nura hyem to de fam ba bia ya wo ya na beti sampa hit no ejine bomode apabi na ento ya na say enfama 0599991149 0599991149 I've got Bell Pack and I won't let go. Ebusiafo, me didi na na ma. Ebusiafo na edi matam ntenya ono nyam sabra. Emesi yo, wo onye abotere me tena ma me nchen kakra nsa. Enti ya mesan ba. Sabra nche kaya me wanfi na me yi menim. Ma, ela me tena ba bia na ye mbenya mbekọ yekurum. Ti yekọ yekurum ye na mkonya branche me na so kwatena Judy Joshua. Abranche me ne tena wo chichani na me na branche tena ye. Saa ono so sabi mi ntira sirim ho ono saa ono so sirim ho wo ba wo ho. Mo se ne bra ka ba bi ma na wale saa ne bra yere no. Bra ne yere no oye maami panyin o che wo betimi awo mempo. Ti mi san kwa ne me ko me ne bra ne kwada anche bi na nyinsem ba ye. Ti nyinsem ba ne beduru yi maami no ho ne ka me ko bedu busu me manya menses. Ena me se ame yale me ko hospital be se me nyim. Ti mo nyima me fra branche kan se aye na ba me no be yese me nyimbo na branche se me nyim de sa se to pe wo be wale we me ho ade enti se me nyim de ma me ntere ma me che me nya de me san rush nya de embra no ho emra ho no me nti mi ye na me ye de me san kwotena Joshua ne nche o mi free kutachi ho na me kwotena sirem ho ti me kwotena sirem ho me ne bra ne ye wo sa no wasungusu awuti afa ye nkwa homa no so na ye ne afrefo enkodi enkomo kakra 0322498035
0322498036 0322498037. We didn't be free. Baba go say. Me Ray. Maho. Ejuso a champion brofen kwamo highways. Akuyo kan wase. Kawonso. Mabuze na ya wali no kan ni sadina. Na banana Amsterdam chefu. Na obako ebi a yitu man before. Wo. Wo ba iba e no say wake up wo wi ewi. Wo ho nim kwari atunu. Wo ne be na yes. Me man na di person na kura ba kura am go ho ate. When you my way of one day, so the what's happening? Okay, about was your foot here. The way the work actually already him out. What money, men so of a quarter of 1 money. Of a quarter will be a Machawadi, Macro. I mean, and show Papa, we didn't be free. Maa Akos see ni. Yanko. Akoma FM 87.9 Kumasi. Hello, see. Hello. Kwane? Afra. We didn't be free. Mimi aba ko si aba bi. Ofa kwata papa. Mimi aba ma so mu asanteman pon ko fiase no tako. Mimi aba ma mi mo ni wa bejafo aba so dwumadi amodi so ye ni papa. Mba pa champo brofin, baby a obi amejo so papa. Mimi aba be me kura no wa kasa kura bi didi se bi kan fa so e wo so. Akanya se bi won ko kasa dia kananu asem kura no ni kwa se tie kura. Wanya na nze papa bia aka nkyere abejafo. So nti se be me bi wo fati bia bi no obi kwase a. Babu si boni akatua no wo Nyakopa do ma cheje ne dankwa. Wo de wo ye wa de se bia enu abai na wo ha no. Na nim se wo na wo ha wo. Enu abai ye ma me ye wo faati hwe ye ma me hwe ti bia wo mu. Na de wo didi no wo da. So ade ni meme bi kwase egu ye gu ma bisa no. So enne self na me se enu ama no bi yes wo mu. Yes wo mu pop. Unu obi te. No bia da bra. Na me kwakoye onwade me kwakoye wusi iti dio no wotem afase kra to minimu ana enya ade iti na won ko kanche bushafo nye na be ma da ene ti bi omo akomu iti se be ba no so be ba he wonu ati bi ko ba bia amanfo he na bushafo he wo mu dubuse no mo na bomo wo mo fa ne mra na di wona nu do me kan ma me so he no ma no nto no na ko fa ya di bi na ade be ye no me da se me aba papa bi na me ensha papa of akwata 0322498035 0322498036 ai we didn't baby out free Any factor wa oba ko de ko ni ka se fra to su market empabua papa oba atu su market empabua for ujuma Akoma 87.9 ma me asema kan se Nyakopa on to ku so no ma ho de ya ti bia obi ti ya ejuma no na ma me kakra mo kan se hello ya ni be ken utie ya panen samo kan nsem o ke bia no en kwe sora se won nyanyeme yi na moa no yeme bu wa wo ye didi ma bia ma na ensene enfata bia be sire no be do bia wo so be ba ye ken o banzo o me kam no kwe on kam no kwe ni fa yi ene enfantie na sigida mame makrao na me ensha we didn't baby afefe Mako. Yes. Mako, mame mo mabaso ewujuma pa mo ye de bo asante manya mislamu. Na me di mo du abre po junction so. Santasi patasi station ope. Me di anya kwesi awua taxi driver. Na Mako, abante na efini Ibrahim no bokode. Woni atna 7 years. Ne bra mpa ho da, wa anyem da. Na me woni me jai na oko. Na okoye. Na okitaba, wo se ye odia. Na so we be ma wa aka yes aka ho ba kra na Mako oba no see problem obi se awa semuti waja wuku ako ware foforo ni ko be ma na ye ho ade na mwanya kasa ewia na wasa ba back be ma na wona na trans 7 years na wanya ho ade no o ba be ye den ho Mako e ma ba o ye problem o ene se wa kwa ba ti yare no o ko e na nka wa ma bi mu a aga ni se nka wanya yare nti ma ba do na ye problem Mako
ɔka ho ɛne ne problem a wanya akwasi ewu a makra wo meda se baby afraid within baby afraid free you're trying to write yours because it's me pacho yenko me pacho kasani yenko ọbaani na na ọma mi na ni asa o ọni tí ọma ẹ ọmọ adìyẹ ọmọ ọmọ adìyẹ ọni ọkọ nkọ ní ọdún bẹ́ẹ̀ náà ọkọ dá yàrá bẹ́ẹ̀ pọ̀ wọ́n yà sọ ọdún náà wọn ní sọmọ bọ̀ náà kọ́ ọkọ dá ìbẹ́ mọ̀ náà wọ́n yà dé náà ọbaani yìí náà sọ̀nà ọkọ akọ yẹ ṣàtúntì tí náà bá nù sọ̀nà ọ̀nà wọn ẹ̀rẹ́ ẹ̀dín kọfẹ́ báyẹ̀ ní òbí à. that's it within baby afraid Mama kusia papa bie. Ya bema naija papa bie. Papa kusia bie. Antanya baba mwaso. Ebram. Ana yengu kujibu na mwaha. Chanso kujibu foto. Ena yengu chanso kujibu na mwaha. Ena kujibu na mwaha papa bosi mwe. Ena ada kujibu na mwaha. Ena kujibu na mwaha. Sẹ́ni nínú abẹ abámẹ́ẹ̀dì ọmọ àgbẹ̀fẹ́ ní ọ̀rẹ́ ẹ̀gbọ́n. Ẹni bẹ́ẹ̀ máa fẹ̀ ọmọ adìyẹ ẹgbẹ́ tuntun wọn fún ọ̀pẹ̀lú tí ìlera bíi bí àtúnṣe ó ti jẹ́ pẹ̀lú òbí àmàlà rẹ̀ náà yẹn. Wọ́n sàpẹ̀yẹ̀ bẹ́ẹ̀ ìgbà ní ẹ̀kọ́ ṣe níyà àbànà fẹ́ẹ̀fọ́ ní ti ẹ̀fọ́ ìṣẹ̀ṣẹ̀ ọmọ ẹ̀kọ́ wọn ní ẹgbẹ́ ti ní àbọ̀ náà. Ìgbẹ́mọ̀ ẹ̀yẹ́ ṣùgbọ́n ẹ̀yẹ àtìṣàmẹ̀ máa níbi à sẹ́ni fẹ́ẹ̀ tẹ̀lẹ̀ ọ̀wọ̀ mẹ́sàn-án Yami ensure Naija. We didn't baby afraid. Maa Akos mpatsɔ yɛ fɛn mi na n'adi ade nkasa firi abo obija. Maa Akos mo mo ɔduma wie. Maa Akos di kan ni sɛ Maa Akos mi nua baa ni mo mu di ne ho ma di ne ho yawo papapapapa. Sɛ ɔbaa wɔne bɛrima te hɔ ne nsɛn ama yɛde bebe saa ne nyame ayɛ wadoma kɔfa bɛrima foforɔ ne ne wasa akyi wɔ ne mu yɛm ayɛ ɔho adeɛ. Na ni nua baa deɛ bɛn ko a. Ẹgbẹ́ bẹ́ẹ̀ ń kún apá na ọ̀ní sáko di bẹ́ẹ̀ máa wíyẹ́ ti bìí mu. Ọ̀ nínú ọba àwọn àyàn adìẹ. Èjì náà máa wíwẹ́ mi káwọn bí ni yẹn nyina ẹ̀tọ́ kọ́ ẹ̀hẹ́ ẹ̀fí ẹ̀ wálé nù. Ìkọ̀sẹ̀ máa nù má pípa mẹ́ẹ̀má ní bebree. Wọ́n ní tọ́ pa ní boyfriend náà nínú wọn dada ní wọ́n fẹ́ di n'akyi. Ọ̀hún máa na nínú ọba ẹ̀ma nìso nyà mmìyẹn ní mmìyẹ. Ẹ̀nẹ́ bi ẹ̀mẹ́sẹ̀ bi akyerẹ no hwẹ́ máa n'ayàdeɛ nù ẹ̀wọ̀n hɔ dada wọ́n nim. Onimu paa na bɛrima no ɔmaa me deɛ mɛka atwa to ane sɛ wɔyɛ kwasia papa ma wɔyɛ kwasia ɛni nua baani a kama meka me papa a ɔwuo nya sɛ ka me ne me nua mekyɛ bɛkɔ akɔpɛ no akyerɛ twɛre ti because wɔyɛ wudini paa na ɔnkeka nkɔ ma meda ase Nsem das mefa deɛ ɔtwa to ɔkra ne yɛnkɔ wodi ne baabi afrɛfrɛ me na free moon ayo ni akafra wutiri na enye obi bese se wutiri nya wa wutiri nya okọ eyi ase ese bu ebi nso aha na ya dia na wakọ ensan na wa mobi eyi ase de okọ ne ese no wa nya bia nye se ne wutiri dabi wa monsa nti wo mo ahyeda na mo acheke yi wa free nye wutiri na enye aha busia pani pa we ya mefa brother pa course na ba no wate ahani yede mu nyina mo ebesi emi ni sa asam no nya bi anka beka na so bre eni ye nyina yede eye adwuma sabre edru se busia pani sami a champon ene ne sports crew no be ba be chance ne odi agute mu nsem ede ato am so facha me so wo bi bi ka na so wantumi anka china wo betumi afre na so akyere wa adwene e wo ho ma sorry so 87.9